ya ne ye wo ne baabi awurade di ya bedru ene ne waka gu ya sum se baabi ode ye kro no Nyankopon se fata yeye o se fata se ye sori anopa nka ye da na se fiti anopa no akosi anwumre na so ye ne se enye ye ye be ya famu de. And of course, it's another beautiful brand new Wednesday morning, midweek edition of your most authoritative social, political, religious, and current affairs breakfast conversation is airborne live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. A free sub break up himself no pa noon do for God and country. Back on your radio. Yam fasid and confirm aboafo odi ankan kwame yeboa adwempa hene Kofi Mensah call BK Billy Man ofra me obo ba ofori amanfo. And today happens to be the 3rd day of July 2024. And ukia da nsu yasinkonya e wo maame akua fra koma batam papa ni studios. Any edijumedi de brel anopa emigidi wo Kristo Yesu musa hoden wo ho said ye yenso de yenkwa ache ye ntechirema da bodwem na mogedi emu afusane no sa pepepe na me ogidie ni ahotoso se won soso ho ye enuntie nyina beka bom ne aka kire Onyankopon said ye waya amaye no esombo eburu ya adwene ne yente ase so ya dwen ho ayente ase sanse ya anya ho adwuma sansa na wode maye eni ti anopa yi free akoma mu ya adwene mu ye nipadua mu eni ade bia Nyankopon de maye na ye ka chi Nyankopon saseda ye ne dia ye ni din ne dia na asiense ye ne dia eduru baby anu ami abo Nyankopon samnane kakra enu nti na ohene ba Clement ne nsem a ya anu woka no ani age ho pa presa de opege Nyankopon si apakan mu no bone nsamnane kansem a na mo hu sampa chifre che Nyankopon sefata yi sefata na se bring in the time check Psalm 41 minutes after 6 a.m. Anopin so yeda se se wo kan yo e ba che wi mo brensem se de besia ko ne demonia de ma na afa ye de Onyankopon asem the undiluted ye de no so de atoa so de amount ye be ma okwan na woni Onyankopon akasa woni ne mo nkasa kakra the only way, the divine way I'll bet me Nyankopon akasa say will be bio and no abompai. And until we will give you that opportunity for you to talk to God, have that divine communication with God. Ewi mo brensam ene 3rd July 2024. Ewi mo brensi de besia ko fiti anopa ya kusi anwumre wadaroma mame mfa ho amane bono emfa ema osemi kan chew sa anopa yi awia no eyi ni ti free sabre ya ibegyina mu a nene abo kama premtobre donko no mienu no miensa edeko no nan awia ni begyina mu a afi free ho no mo de kro no o kire se ewiem be sha se edwo emia ya hodo bie no epoema ntem ha bom sensu be munum na kakra na afi ewiem adwo kama ama obi bia nso so ho etumi atono yehu se nsuo wo wiem ebe petepete light one bi de na nso so nyade a ahoden wo suru bebre sa o kire se be yese ya e free anwumre odasuo mu ade achi ya woda Onyankopon ya adoma wo kena no obosuo kakra ebe gugu ahomache no a de achi wo kena no wadaroma ya na wa hye ne nso de aman wie bobrensem se de besia ko ne damu no ena ifiatan kasiem aba enkran ya yeso so ye de amane bono e de amawo hyene nso efama yen na hunu kwan ya befa so abeteto nioma maakye eni dwumadie no edin ofreme obowo ba ofori amanfo anopa yemu akye na afi yemu akwaba emra show ni so Ghana adisie obowo ba ofori amanfo emaho akye e de ba Ahenkan 93.3 FM. Meji
It's a quick one waiting from the Electricity Company of Ghana. I mean, can't show send a bit to me down so or see and can't treat you for you say no pay free no watch Eric see no 9 a dia woman ebe dum woman caniano na omo SCC a year woman pony baby omo ye juma no baby fufu dear inti omo imagine say a free no watch bremu akoi ekusi no 9 no omo be dum nkania no na fe eye bush clearing no atumi akoso ewo ho no mo a omo besan so aye maintenance works kakra na womo a omo eho ebekire womo enie achiase eye 11 kV achiase feeder no womo a odum no a won ho ebekọ adwa mu eye part of Odan Township Quarters Community 6 achimsu adro aduasa achiase aprade anamase akinkansu awisa osorase asanwase ene afei enkuro ahodo a atwa ho no mu ahye nyina no o kire se so mu dum eye 11 kV achiase feeder no a safo nyina eho ebekọ adwa mu kakra ene nti yesisu bie mu ama wo a wo kire se no nwotwebre mu ye ekusi no 9 ene wo mu bedum eye nkane no na afei wo mu adododo wo mu post no ase kakra afei ensiesie ba akumienu bi wo ho no mo no so wo so wo mo ye wo behwe no wo matumi aye ni nyina kama wo mu dum no a wo mu a won ho be kire won anase ebeka won enie Odan empotem kakra nti eden a aboabo de anya de a ye de ibeja ho ya asem we mobo keke aboabo mi ni meter kra na transformer krom de ye adwuma wa ha atefra kra kugina pool ni so ana ye ho akire yen enti we ya omo kire se ombedum ne ye den ye ho beka aboabofo ho beka eni nti wo kire se Odan part of Odan Township no wo mo eho ebekọ adwam kakra omo list community 6 Quarters achimsu adru aduasa achiase aprade anamase akinkansu awisa osorase asanwase safo nyina otese odum saa 11 kV achiase feeder no a ade a mo nyina mo ho ebekọ adwa mu osre yense yenhye ne nso na ye nyina yenhwe kwan ye befa so a ye betutu ye nioma na gridco enti de di kan ba ne ye ero ne yi CG fo we yempotem ha na omo de sa reminder no e ba ye gridco for so de aba omo de omo use the word may am ka de we na kwado man fa may na ma o omo say gridco will be going off today ewo akwatia BSP a omo ba be ye emergency maintenance eno so de ne be sha ase nundu ekopim eye du mienu nundu ekopim du mienu na we di o chese entire district ni nyina ade a ye ho ebeka adwamu kakra ene nti momi enhye no nso nti ye nimu ara momo de ne mo ye semu dum no from no nwotwe kopim no 9 ena grid code ye no nso ye nundu ekopim du mienu nti modie no ana mudum no a grid code begina so de ayensiesie no ana asese ne tie na asesu ni nyina mu no edum bia yedum de bia na yetabo om so bo so mbedum no om nka nkire yen we ri om aka kire yen ene ti se grid code ye no na wo mo edum no so om nkasa so de ne no dum no om de amane bona ba ye kire se efri no nwotwe ya edikosi no 9 ene wo mo bedum enkane a empotem a ebubu odin ni nyina enso so aso ebe hye kakra grid code ye no so om kire se wo mo dum no a the entire district tino no so wo asama kase wo kede wo na wo so wo akwatia wo so adru ahemfa wo se the entire district ni nyina ade a wo mudum eye grid code ye no a ebe kan yen wadaro ma mo ye nhye no so na fe ye na ye ho so Sun.
mepacha oma yemra onyankopon asem no so na afi yen hyase enka ho asem atifi asem no yese when God gives a vision he gives provisions se onyankopon ma obi anisuade hunu a ode ho akade e de ka ho ya hyase a yaka ho asem bebre no a e de a kyerɛw ya ma point ni bebre. Point number 1 I de ma woni se ti onyankopon anisuade hunu na se understanding God's vision. Understanding God's vision. Ye kyerɛkyerɛ mu ahunu sɛ ye ka sɛ anisuade hunu a anisuade hunu ye ade a onyankopɔn de tu nipa koma so na apie wo wano. Nti wo de tu koma so na apie e wo wano. Eno ene ade a onyankopɔn ofrɛ no anisuade hunu. Eno nti enka nkyerɛ me sɛ wodi bibia si wani so apɛ sɛ wo ye apie firi wano aba. Obɛka sɛ ye wo ankasa sɛbe unyansa ene unimdeɛ ɛna wodi eye ade a onyankopɔn ɛna wodi ato koma so ɛna apie ɛwɔ wano. Ɛno nti yehu sɛ anisuade hunu ɛyɛ ade a onyankopɔn ne de ma na sɛ onyankopɔn de bɛma wo a odi kan de to koma so na apie ɛwɔ wano. Ɛno nti yate aseɛ sɛ baabi a anisuade hunu eni no enipa ɛwɔ saa potem hɔ no ɛyera. Where there is no vision, the people perish. Omo wɔ hɔ no omo yera. Ɛno nti wankasa wo ne wo ma. Sɛ wonni anisuade hunu bia de ma wo ma no a ɛyade ɛ hadwen. Wobɛma wo ma no ayera. Ɛno na wo ma no wama dane anyi apɛ obon. Anopa yi wo apie wo de utia dom. Enkwada no so de omutia dom. Sɛ henfa no omo kɔ, sɛ henfa no omo kɔ. Wo maame ne mfa ho, wo papa ne mfa ho. Ɛba saa ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Mmɔfra no wo mo ɛda akye ɛbɛyera. Nyani suade hunu fama wo ma no pebribi fasi wo ma no ani so na boa wo mo ema wo mo nso so ani suade hunu a onyankopɔn de ato mo koma so efiri wo mo abode ahyase sa ani suade hunu no ebetumi abam. Yesan so ba be hunu se onyankopɔn ɛwɔ ani suade hunu di ma odasani bia na sa ani suade hunu no ya na ɛwɔ botaye ntia. Ewo botaye ntia onyankopɔn pɛ sɛ obi yɛ ɔsɔfoɔ. Ewo botaye ntia obi onyankopɔn pɛ sɛ ɔyɛ teacherni, ɔpɛ sɛ ɔyɛ nurse, ɔpɛ sɛ ɔyɛ doctor, ɔpɛ sɛ ɔyɛ ensɛmkyerɛni, ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔhene, ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔmanyoni. Ɛno nti adeɛ biara a onyankopɔn ɛde si obi ani so anaso ɔde to obi akoma so ɛma ne pie ɛyɛ anikan soɔ no ɛyɛ ana ɛwɔ botaye ntia. Ɛno nti sɛ uhunu wo ho sɛ wo kyerɛ adeɛ a eya imu hu aten bebre onyankopɔn wɔ botaye ntia. Adwuma bi a wo yɛ na no pɛyi no abusua no a wo pie mu no kuro no a wo pie mu no ɔman na wo pie mu no enye by mistake. Mema ni mpie mfiri wa no da enkasa na me kora me bɛyɛ den ɛwɔ abusua we mu me bɛyɛ den ɛwɔ ɔman we mu. Onyankopɔn wɔ botaye ntia Oma upie wo omanum kronum ene abusuanim. Awurade be fa wo so asesa abusua no asem. Awurade be fa wo so ama abusua no anya anyonyam. Awurade be fa wo so apagya abusua no. Awurade be fa wo so ama o maame ma ensusu atumi aka se senkanye ye nwie yi a, senkanye ye maame yi a, senkanye ye papa yi a, senkanye abrantie yi a. So God's purpose in giving vision is real. So we will continue to emphasize that God's visions are aligned with his purposes and plans for humanity. That is why Andra Mekacho said when you read the Bible, Jeremiah chapter 29 verse 11, the Bible says, "For I know the plans that I have for you." Na minim adwenko amaye den madwen fa ho. So are you telling me say by mistake and a upie fee say abusua na upie fee mu no ana? Obu ono mo otimi ka say me sase a me bobra no ne na simani so no se me de na nka mepese me ye adwuma wei, me de na nka mepese me ye wei, me de na mepese me ye wei enne me ye chirichiri ni. You have no idea why ya eniema we de to koma so nyina mam na adane a we ye chirichiri ni. God has a purpose for every vision he gives to his children. Enu nti ani so ade hunu anyankopon de to koma so a apie die no
It is not by mistake. Obu ono mo a me na me pese me beye obi a wakɔ school. Obroni frɛ no academia. Nanso so ade no adane. Ena me na me tif dwemu a me tontos me maame aboka o ene ye ya wo betwe abusua ne de awura mu se me maame papa ma enye obi amoa me enu nti na mi di dwa. Madam, I am telling you, I put it to you, and pay say God has a purpose why awo baby awo no. So God's purpose in giving vision is real, and his purposes and plans for us align with our vision. Nti baby ahunu bia, it is not by mistake. Me chance na me ko school na me konyim na me wo ye. Bia na wa anwo ntemo a. Anka biribi boni bi besi. Ne ebesi bia onyankopon wo ho adwempo. Osimitimi hwa me ba nanimu saa me ti akwada wei ene wa mama ni suade hunu amam. Do you know your ni suade hunu? Onim. Eyo onyankopon pe ene wenim. Enu nti akwada no a waba no. Akwada na ba be ye han na wa beboa wo. Ne wo wantumi anye no. Awurade be fa saa abofra no so na wa ye aye ne mremremre kwan so. God's purpose in giving vision align with his purposes and plans for humanity. That is why he said, for I know the plans that I have for you. So when we look at the biblical examples of God's vision and provisions, Noah, Onyankopon ka kire Noah said he gave Noah a vision to build an ark to save his family and the animals. In the book of Genesis chapter 6 verse 13 through to 22, Bible say Onyankopon de aniswade hunu de ma Noah. Say Noah me pesa we ye a shenkese ark. Sa ark we no eno na eba abegyew. Onyankopon sa me pesa we ye nurse ni. Sa nurse ni na me pesa we ye no. Onyankopon bebie wani wa amwa hunu. Eniyoma pomudin niyama we ya ebeboa ma nipa ho ato no. Sene ebe ya o maame bi yare a, o papa bi yare a, o nua bi yare a betimi ama ne first aid. On fa ne nko hospital kra. Osemi ma wasisa ark no. Na what they age tio. You are doing that. You are building an ark to save your family and animals. And inti aniswade hu Nyankopon de ama wo no. It does not end with you. It transcends to people. Inti aniswade hu bi Nyankopon de ma odasani no. Emwa wo no nko a wo. Eboa wo no boa na sefo san boa. Eboa sabi emwa mpo. Eboa wo. And into Onyankopon de to ye koma so aniswade hu mu say eyensam kire adwuma na ye be ye no. To me, I was thinking I was going to do it for myself. But here we are today. I have come to appreciate the fact that God called me not for myself, but to use as a vessel to speak to people who feel so brokenhearted. People who feel that they have been isolated, an outcast, desolate. Omo feel say Ewurade yi omo ama no. Enipa nyina yi omo ama no. Saafo no ene Onyankopon frɛ yen se ye meye adwuma yi, so that he can use us to speak directly to them, to encourage them, to give them hope, to let them continue to still fast in him, believe in him. Say achia emuye bibiara beye ye. And sometimes you listen to testimonies and someone can. We don't give them the opportunity. If we are to give them the opportunity to phone in and testify the things that God is doing in their individual lives, you could see some part. God is speaking through us to them. Enti Noah building ark not for himself. Why? Because the purpose of the vision of God for his children, no,
Eya na onipa desani entumi nte ase. It is aligned with the purposes and the plans of God concerning our lives. Enti Onyankopɔn ka kyerɛ Noah sɛ, Noah, mepɛ sɛ wo usi saa ark no. Ark na usie no, unsi mfa ma me nko a, unsi mfa ma wo nko a. Usi de agye wo wabusua ene mmoa a ɛwɔ saa ɔman no mu ɛbrɛ no. God provided the detailed plans. He provided the materials and means to accomplish this huge task. Into a man in ya. Noah onya dia de firi he, Onyankopɔn na ɛbɔ dia. And it is Onyankopɔn de ani sɛ de hunu de ma wa or de akade a ɛwɔ ho ɛde ba. Onyankopɔn ka kyerɛ Noah sɛ wɔn build the ark. Ark yɛ de deɛ na ɛyɛ, de nnua na ɛyɛ. Nnua no ho na ɛyɛ, Onyankopɔn na ɛyɛ. And into Noah kɔ na okotwa dua ne de ba, ho na de dua ne ma no ɛyɛ Onyankopɔn. Afei nneɛma a wɔde bɛsensen adwempo a ɛta akyire, ho na de saa de ne ma no. Onyankopɔn pɛ sɛ use wo just a vessel. I'm telling you. Onyankopɔn pɛ sɛ use say empty vessel for something good. It will benefit you and not only you. Oni wabusua nyinaa. Na Onyankopɔn ka Noah ho ema Noah hyɛn no otumi yɛyɛ. Na afei akyiri asɛm no okenkan Genesis chapter 6 verse 13 to 22 no a Awurade asɛm yɛte aseɛ sɛ na Noah hyɛn no agyi nipa bebree agyi n'abusua afei wɔn yɛ asommerɛ yɛ wosetie ɛde ma Onyankopɔn asɛm no Noah ark ne gye wɔn ɛnyɛ wɔn nko a ɛmmoa nso ɛyɛ osetie no Noah ark ne gye wɔn afei ɛntwemmra akyiri asɛm a Onyankopɔn ka kyerɛ Noah sɛ Noah mepɛ sɛ wosi ɛhyɛn kɛseɛ na saa ɛhyɛn wei no wode ba abɛgye wabusua ne ɛmmoa doma no amamu ana ɛbaamu. When God gives vision, he gives provisions. Moses, okenkan Moses and the Exodus. God gave Moses the vision to lead the Israelites from Egypt to where? The promised land. And also saw Exodus chapter 3 verse 10. God provided the signs, miracles, and resources. It got to a time where in their journey, Bible me say duru baby ni Nyankopɔn otomana efiri esoro no de aba eduru baby ne insukom de Israel fo no Nyankopɔn tumi ka say hey fa poma ne kire eduru baby kana Moses are frustrated fa kire no de abo yet ensuo pie ba na Israel fo anya bi adi say Nyankopɔn we na no pay me ka kire wo say yedi nachi say Nyankopɔn we na no pay me ka kire wo say wono no de anisuade hunu ato koma so a epie ni kan say Nyankopɔn we ne ne pie firi ye fie akoye dwuma so say Nyankopɔn we ne obi soro na wato mana edi amane ma nia ono na obo ekwan to baabi ekwan nie eduru baabi na Israel fo say eh Onyankopɔn afrɛ so oba bekum yen edi aba asɛm kwa nie wodi aba aboabo Ghana ha hwɛ economy yewu yentimi ntua light bill yentimi ntontos yentimi nto jene lord fair kra ho ayedin Onyankopɔn say munya botre I know the plans I have for you. I didn't call you to bring you here to shame you. Manfre wa amfa ma aboabo asemi begu animu ase. Manfo amma abusua nim semi ba begu animu ase. Oman no manfo amma mu semi ba begu animu ase. Na Bible say Onyankopɔn ni Moses ni Israel fo nanteye. Emfa won ne niema esisi ye. Onyankopɔn duru baabi a woso mo aduane dia no amama na firi soro aba. Eduru baabi a woso mo nsuo no ano akire Moses fa kire ha na nsuo aba. This is God that we are talking about. Anopai. Onyankopɔn we ne ka ne ho asɛm. Nsuo tumi pie firi obotam o. Na nsuo pie firim na ba just to sustain his people. Onyame wadwene ye ho abusua. Mese dan Onyankopɔn wadwene ye ho pa. Onyankopɔn ka kire Nehemiah sa obema no asi Jerusalem ofasuo kese enkrofo sorry di tiaye but Nehemiah had the vision to rebuild the walls of Jerusalem. Ehon man Sanballat ni Tobias no sorry ye but amidst all that
God provided favor with the king, materials, and protection during the construction of the wall. Nehemiah stood up or said, no, when you niswadi huno nyankopon dia ma me, Israel wo mu fasue me nesi. Nehemiah kra no mfi kro ni mo, no mfi kro ni said ya ba di pa abo ha yi. And was see when Yankopon de ato ne koma so say won ka no kora mfa nkyere kuroma no. And ankrofo sorry di tia na ofiri he wan no sori anopa na den wo radio ni so saa no. Na obise bisam wan na ya to yare egu enkrofo ma so a ono so wo beginam na wabɔ mpaye asoma osuru jade atum ama saa afo ya de wom ho no. Wan no so wode anidaso de bre enkrofo. Wan no wo mo ye de wo mo ato yadem. No kasa on radio no so say wo pai ayaresa de amanyame ma. Hwan no eno so we ye abrantie bi a ye frɛ no obowo ba ofori amanfo we ye kwawuni na momu fin enkran na ba odan ne mpotem ba bedi pa sa abrantie no a hwa na ye si Sambalat ni Tobias fo no so de ye say wono no wo so be ye den ye so o de fa hodie de bire nyame ma so yate ye ne bibi si so pa. Nehemiah te ye no se me mfiri kuro yi mu de nanso Onyankopɔn asema me ate ase se baabi biara wo bekɔ akotena wo se wo pere hwehwe kuro ni yedie ene ti me Nehemiah mfiri kuro yi mu nanso eye dan ara enkrofo a obonefo no de omo atom pokyerem wo mo obonefo no de yare ato om so no ye bema ye ho kwan ama awurade aye wo mo yie emfa ho ne ye bekoso eniti emfa ho ne ye besi. We will do it. Nehemiah stood up and he was so resolute about his plans to rebuild the wall of Jerusalem. Unyamia said God provided him favor with the king. Afi ohene no wo kuro ni mu no. Otietie nsɛm no sɛ de ekɔ no a. We sɛmini ɛyɛ Nehemiah ekokodi ahyiamu. Obompaye ma me ho atome. Oka asɛm bi me de ayɛ adwuma no na sustain mi ama me bobre yo. Ɛno na meta so afi wo hene ne ti wodi no so wo okay. Ɛna na saa na tie de a empanimfo asɛm o mo kan no kre sɛ ye de ɔhohoɔ na tikyiri kuro no ɛyɛ no kre. Eti na saa na tie de oboba asase no pɛ ne he matwa ne yantam fire prayer camp. Mankrofo mebɔ mpaye no mo megye fa ahodie mfa nkonkɔbo wo mo bra. Afi Onyankopɔn ma nanim adom eto Nehemiah so. Afi wo hene no ene Nehemiah eba be ye baako emfama mfo mo ntam. Na se kuro wura se de mepani a on Sambalat ni Tobias ni oboa. Nehemiah stood on his grounds. He was so determined. You know why? Because God gave him the vision and made provisions available. God's vision, God's provision are real. And a point I had count the amount of a Yama sports no atwaso. And it said humanity, responsibility, and obedience. Eya dia untumi enyi emfem frim. Human responsibility and obedience is something that you cannot take it away from the plans and the purposes of God for man. Eradin kan ho nyame ya adom a wo kyena yebesa ba ne de aka nyina de aka ho de ama wo. Noah saying Ewurade kase wonsi ebaemu o man ho aka de Onyankopɔn ka kire Moses sɛ woni Israelfo no anim emfa free Egypt asase so wodo mo kɔbɔ asase no so Ewurade de aka de ma won eduru baabi otɔma na ma wo mo omo nsuo no ye Ewurade ma kom ne wate Ewurade ma su kom ne wate Ewurade ma biribi a sɛ eba be kan ho a ebe boa wo amo ani so ade hunu aba mu no Ewurade ma ne nhwere wo ofrɛ me obowo ba ofori amanfo ene de no so ye di si ha
A tifia asɛm ne sɛ when God gives a vision, he gives provisions. Sɛ onyankopɔn ma obi anisuade hunu a onyae ne saa kɛkɛ ɔde ho aka deɛ ɛde ka ho. Ghana nyankopɔn ntina ne mu nkyerɛ wo, boba nyankopɔn ntina ne mu nkyerɛ wo no wɔnka ho. Ɔma wo nasɛm no emu ntiaseɛ na fa bɔbra. Sports ɛyɛ up next. Yɛde toa so mu wie bɛsan aba. Jo apomɔkɔ deɛ. Obi bibia ɛyɛ kama na nso ɛ. Nyame adom me nso me ho yɛ paa. Wadaro ma fa yɛ nante. Nyame ase. Ɛna no pɛyi adesiman ba Ghana mamba yɛ mamu nyina akɔ aba sonko bio ɛde aba ahenkan 93.3 so yɛatena se agudie mu nsɛm ɛna yɛde Asia Midin Joshua kwabena agyenim Yosef Fajiri ɛne ɔboa ne de dwumadie no nso abro Raymond Ashete Rat na fe Benito Mauli enso etna fide n'echi epiepia voices ahodo edi banyina enso edi ejaw ene anopai wei evidence based sports presentation na yede ma ene anopai nsema nei etofam ofie ene nei eba so onkofo close na bobo nyina no a yede babejaw ene anopai Jubilee Hospital sebra enoma enko yobodini mu wa tinka se ampa nyarewa bi ehyehyɛ ho malaria typhoid na fe tipaye nketenkete bi na tetiwa bepie mu ewo aya Jubilee Hospital na fe yenhwe entu yarwa asinyina ema outpatient service na eye 24/7 oba eneya na wasan wachi akọ eneya sanso inpatient service na aba ene so na ebo adwuma edema laboratory enso eho lab biabi yebeyebi ewo aya Jubilee Hospital ede amount pharmacy ho edro bia bi bonya bi ato enso ewo ye pharmacy honom afi antenatal care aba ANC we ekodema emana mafofro no nyinsen no ebia unyo ha bi ede fa won yesi bre na afi yenhwe enso ano one time enso emfa ema postnatal care enso aba we yawofo na mawo wie no ma no omunyimu no enkoye yesi mbra na mmaje ncheche na afi moba no omunyi engina brane ahodinmu na bibia enso enko kama emfa ema theater ho enti surgeries any operation ni nyina no yebi ewo eye Jubilee Hospital maternity ni enso aba de ma apemfo afi ye de ultrasound na afi electrocardiogram machine enso aba scan biabi yebetwa bi e de amount council ni enso aba ebo adwuma anu ntino se neyi o nyoma enkoye neyi wafo afro na peso hu se akora no oyoba bema ana akora no odaye anase ondaye neyi uwo junsom yare protein na etetiwa yesi bre na face scan no yentwa bi enso emfa emam african unity enso aba bibi kire wadwen so yare bi etetio usuro fere so bedi nkomo ede akire unua yesi bra woni council unity embedi nkomo na fe omonhwe encancel kama na ohawa abedua oso nyina no entempa so enso enfru so na efie ani akire enso enye din afi eye clinic no enso ho wani ina wo hwa dia unhu wo issue so wani ho wani no wanhwe ne wontu ho na ma wa eye fra abegya so entin be piem Jubilee Hospital na afi eye clinic afide ahyem ma no ye fansa woni yare nyina enso ema dental clinic no enso aba osin eye cholesterol wani enje ho opese utu sen opese o share poso polish osin a ni nyina no eyade Jubilee Hospital enso ebebo osa ekwan ne so diabetes and hypertension for no hwere na pa bia no nkyekere enso ekoso edimamo afi canteen wo ho bibia wo bia na opeduane enso ato aduade de na pomdi wo ato adia ni nyina Jubilee Hospital pe na ema bi na wato saba na insurance nso ukita bia tumda yebeje na yahwe oye odan babu road ya so amantra bridge ne so honum enewo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na onye enso edi enkomoy na bibia akokama edi amount K Afrani Enterprise kobi na dodo na enso efre no ye de car ties aba se okan eye nkotoa bi ana se tipper trucks na uyusu na pe won ties enso ato da hyase a kopiem K Afrani Enterprise na afie mo bi no ato ye ne mane bo ofom esanso papa afenya no nko a yakopiem onkofo nkroso ade aye winch cables enso aba we ne ma mo ne timber enso aye adwuma no ma won timber car no we endade na de balibari timber no ubepiem K Afrani Enterprise a yetuntun bi afi perfect hooks ebi aba sanso na shackles nso no ni nyan timber for no mo na mo use transformer oil
yɛde bi aba wei ɛkɔda ma ɛyɛ warders for no ECG for ɛne mu transformer no ɔyɛ de gum no ke afane ɛde bi aba saa so ne fridge repellers mo machines no yɛde ɔyɛ de gum no ke afane ɛde bi aba nti mututu mke na monkɔgye bi na bibia ɛnkɔ kama ɛfa ɛma aboabo na afra sane road ya so ɛna obohu yɛn ufi aboabo ɛkɔ a opesie no ho a na ɛsɛ yɛ onsa benkum so ufi ɛya sane nso ɛba yɛ onsa nifa so na ɔnyɛ ɛnso abedi edwa 053 799 7412 053 799 7412 New Dibiasi Fitamu before the forest. Anosono 054 288 9071 054 288 9071. Na oni K Afrani Enterprise enso edi enkomo First Trust Enterprise enso sebra ene se open multi TV eyusu se open DSTV Heroes na afro nchema Copa America ekosui ni nyina etwagu DSTV so afa Star Times ebi aba Canal Plus etunton bi AG Plus no ebi aba sanso open combo nso ayusu a kopiem ewaye First Trust Enterprise na afa yema decoder ani da honom na to yusu enya no nko a TV ebi ho Hisense Asano LG Samsung ni nyina no ebi available enso ewo First Trust Enterprise TV one mount decoder ebi home remote controller TV dia decoder dia nya no First Trust enso edibi aba afa AC yetunton bi brand biabi na fe hospital biabi bonya bi ato ewo First Trust Enterprise ebi a satellites anazo AC no wan fa beda de kodon bi wa fix amount fort aba ho yesu tumda wo de sa ho no ba ye hwe sese fort ne edi amawa ho bia enso embechire bi o chwesi sport no ye no na ebo nhwanim sanso ene shuffling station no enso ebo nhwanim ewo achim odan 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one First Trust Enterprise enso edi enkomo yanshen sem na se enso emfa free captain General Captain Edema Black Stars of Ghana Baby Jet Asamoah unim se enche yada all regional games no enso ebas na enra Baby Jet Asamoah kopiemu ewo Kumasi na Kumasi nsim bisama na ebisa ne se all regional games saudi ebasu yi na se timpa ban na ta chenti a ode ebaso o se yada sports aba from all Ghana enu ntino o hwe anim se games on the basu yi obenya talent afrimu na opeja sports ma sports enso tuma fantuma pa enso edi efra ewo Ghana na ochiema ayade 6 of this month yano jumade ebaso o Kumasi boya sports na ntino tun sa da fro bibia se obi ambra na on fa ne support emetai all African games no enso echi crowd reception very very amazing and me dey obi asise obi aba ever support all regional games coming Saturday 6th of July utumu say fans na ma ba na mo support no utumu say Ghana for obi adi atumu nti no me invite obi obi ambra baba yara sports stadium on the same get free na free artists are winning more bill no so when they say Strongman Amrado why artists are winning obi aba at a great occasion utumu say sports no aba from we only concentrate on football and other sports no nti no me feel say sports fraternity na I think say be Ghana. We former captain Edman the senior most national soccer team Black Stars of Ghana Baby Jet Asamoah in Komo enso ena wate ene anopei na abranti anidim enso de Mohammed Kudus on nanwada Ghana Football Awards on the best player of the year no ogiye enso de sin naso na ogina simple so a onam nsem edi etudwa no na tun start for abranti fan Fatal Ishaku onim say Sam Ranti menu we there from Right to Dream Academy no munyomu piemu enso Europa bibia nso ekwa kama edi amom na one Fatal Isaac adamfo gifo no yade a ewosoro pa ye na odina so ekasa se abrante fan Fatal Isaac ono Kudus abwan bebre sansa Fatal Isaac enso etimi abwan bebre na yade a ayedo ni chema na se best player eno ebas no sa nantimi no mo pre na nso ono Muhammad Kudus ogidi fi abrante fan Fatal Isaac ensem ebet udo ni chema omo new generation mo ba Black Stars CD omo hwa ni mi se omde odoni nkabo mba ye adwuma na fe abokwan to no daba enkwala omo so omo eba. And before I continue, I would like Fatau to be in front of me here. I would like to thank Fatau for coming here to support, even though he's part of the nominees as well.
As part of the new generation, one of my aim is to increase the unity and the love between us. And this season, in as much as we are competing for the award, it's a very healthy competition, and then he has pushed me a lot this season, and I've pushed him a lot too. I've told him this already, but in front of everyone, I want to use this opportunity to tell him how proud I am of his journey and how far he has come and what he has done this season at Leicester. And this is a source of motivation for me and him and all the upcoming players coming up. And there has been a lot of legends here. I can't mention names, but I want to use this opportunity to thank all of them, because everything they have done in the past years has paved the way for us, the young ones, to get here today. So our responsibility is also pave the way even clearer for the upcoming ones and then pass the torch backwards. Thank you, everyone. Have a nice day. We aya branch fan Mohammed Kudus ninkomo ena ode giant ene anope Danlad Ibrahim ononso goalkeeper Black Stars afe under 23 under 20 under 17 nano papa na ada post mu enso ede amai na kopiem Kumase asane godokomu nso a branch no yade from the young age oginemu eda promo enso ma kotoko up to now na onim se enche na kotoko di din betudwa se mrantie be se dun wotwe bi omono magai adwuma ye na abrante fan Danlad Ibrahim nidin eka hom na ibisa Danlad se adenti na oni kotoko eje adwuma ye evisi yate se na oni head coach ndin ade prosper na te ogun na mo issues anunti ene nei oni kotoko eje adwuma ye osi dabi enye sanete na oni prosper na te ogun eni akasakasa bia mimi obi always say bibi ha me ameba wanim straight abebusa o mimi nim nipa achi asemka because me pese ya menka na o de o hobia no watimi aka hyemen. There is nothing like that. There are a lot of circumstances me pese me move on because kotoko aye bibra ma me and there kono bibi me move akobia na any achievement bia me nim say anyunya beka asante kotoko due to proper development of the farm. So ni na part of the things me management na say I pese ya bo club na che me colleagues ni bi o ha o mo ba. I think say there is the time they can also get that freedom and everything. Say they be omu ye adwuma because yo ebi me o bencha be my lot of pressure about team nim ne dey keka ho. And when I'm playing, so I be ma me nua no so ebi a ninkan ko no so ayewe. So it will be very good for me to pave a way. Say they be ye nyina na betimi hu yourself at the top level. We aya Danlad Ibrahim one fence one ma yakosu bisano se kotoko post no o start demo wabra na oye akwala enumu no one opportunity asi akenda ma Ghana U17 Ghana U20 Ghana U23 akwa Africa etima kwaji Champions League anaso do nchema na se aya AFCON no kra enso aba Black Stars World Cup yebeka na one free ban ye muka on usi akenda ma boboko fan asane rokono na etiusen. I always say every player be Ghana be able to tasty how Kumasa Santi Kotoko said or Donny Hofa my club ni no ko be able to tasty answer na e be an career no the baba we or the baba we because club na ye like wa me my than lad and munyam even fee baby Asante Kotoko ama mesusu masebi enti ani bebre and then in that make say I will never regret say me joining Kumasi Asante Kotoko me wu ko back na Kotoko dey every part of my blood and everything. So make I say it was a great moment and great feeling. I was so like proud and we say me joining Kumasi Asante Kotoko. Aya Danlad Ibrahim ninkomo ena watena Abubakar Otara ono so head coach adema bobo kwa wondin ade aya Accra Heart of Oak no ninkomo nie o say Ghana for munya botre team fan Manchester City England Champions League omo try sa na emfa omo koso ye ano ada Champions League omo GB edisom na so eno ntini munya botre emfa bobo kwa ye fan Accra Heart of Oak na Heart of Oak no okache wiase nyina se how to folk enye normal clubs how to folk enye club ya boliga eso sofa eso bre and no skip relegation was how to folk no eso mu play on top is how to folk it is Zamalek is how to folk it is El Ali is how to folk it is Raja Casablanca nei omo Morocco no enu ntino se numa bi akoso na se man hwe na man change nyoma how to folk e bejam bi agina na enya de how to folk boboko no e fa ntuma pa e de Abubakar Otara. When you have to narrate Manchester City of all these things he have in failing semi-final, quarter-final in Champions League, nobody has
talking here. But where House of Folk failing, that's my problem. But I want to assure everybody. For once for all, I say House of Folk, the level of House of Folk, the name of House of Folk in the world football is not normal. So we, every year, we are struggling to fighting to escape for the relegation. Let us play on the top. If we want to play on the top, let us do like the top teams are doing. If you didn't do the same, like Zamalek, like Ali, like Raja, like all this, you are stagnant. I don't know why you say, when you stagnant, the people who are coming back are trying to, it passes you are the last. Every time we are doing the same mistakes. Let us change and to see. We Abubakar Otala, head coach Adema Accra. Hearts of folk never say die until the bones are rotten. Nenkomo ena yode ejano Olympics Games ebaso Paris. Nese ayadia this month yamo ina jumadi ni Elchassier France. Friday July 26 ina Elchassier nafe ewie Sunday August 11th. Na bibianso akoye Ghana qualifies no enso egusua ekoso edemaye. Abayua yefen Joseli Mensah nya eba nse yadia one the highest ranked female swimmer enso Ghana according to World Aquatic Point Table no 2024 edition no Abrayo no enso etimi qualifier na enso nchema 13 African Games about so Ghana no Abayo no etimi 26.52 seconds eno no abwa ama Olympics Games eba so yin suma ba ko a ye friend Joseli Mensah no wa qualify ko ginemu enso esi akan ewo mu bi Benjamin Azamati ono so reporter yensa can say officially Abrante enso qualified 100 meters no event no ewo 2024 Olympics Games no also betimi ejem atumrika e de amagan ahwe so betimi nya medals enso ewo Olympics Games Ebasun emo Inter-District U17 Eastern Region Diana Ebasu Okofodia na yade abrim central nso koginem akonkodin ewo bi ekọ wiase no na de no chirema ye kan bom no na Brim Central ye na champions yaje trophy no enso ediba fi na no ada team no any coaching be pie mu o fe ni didi nkomo kakra na yade place nsem bi om di tudwa no Abrante fe Amos Opoku na fe no chirema Godfrey don komunya be pie mu anoma nkoma om di gya yen eni Imosupuku mbo sharp sporting club ona mi modi boy or trainer me say met me akoye bibi ba to be frank me do here na nkasa me hu ye players na ye di koye no mabima bukakra no unse ye di U15 players ya frame ntama mabima bu ba mi chairman no offer me si o na offer me Suarez me so betimi aye nti ni west na wakatre me no ena share me nkwa etimi ade put up your best me no makan die nyemi o kire mo say o you need to train hard as a training and your coaches no can na like infantum engine to na ebebuaye okay secretary zo sharp FC your first match in there me dinka kwa ne there na me ne gide wo say you with me aji but your chairman and a friend of friend in Suarez no chair say baby aban there ye kwan wanti ye me ni na ye mbo hard ndo kan no so ma me nya akukuduro say yenso ye with me ayi bibi. We are champions of the Inter-District U17 Championship. Na se ba so Eastern Region Brim Central kwadi ni players om kodina mu enso konkuden edema yen ya fam Brim Central no enkomo mo so omdi jayen na no ada edwadan enonom yen kopiem onko phone cross yen hyase enfremfri Copa America na emu yade a eno so eguso a ekoso na yade a run and say group stages no yabo awie enra na bibia enso eba na wie ye group stages na mu group D Brazil atnase wamo ni Colombia de boni game no ende 1-1 Abrantia yefen Daniel Minos enya go edema Colombia na fe Rafin Hadias ensu enya go edema Brazil eno ntino run of quarter final no ensu enya ahye na de tiene se Argentina wamo ene Ecuador ne bebo Venezuela ene Canada ebebo na fe Uruguay ene Brazil ede aboni na fe boboku anaso maya yefen Colombia ensu ene Panama ede awentam so reporter yensa can say Uruguay na fe Brazil gamer ebano Abrante for Vinicius Junior suspended and ntin enya da sa gamer ebas no Abrante for Vinicius enso betimi ejema konkoden ede ama Brazil minor yerimu komono enso ede ejao na UEFA Euro 2024 no enso eguso ekoso round of 16 yade a enso atoa so enra de tiene say
Maya your friend Romania omo etnase Allianz Arena womo any Holland edi ebony game ended 3-0 in favor of Holland. Abrante friend Doyo Malone we see kind of Dortmund ne about 2 goals edi ma Holland na fe Cody Gakpo onso see kind of Liverpool onso going back Peswa there 3 goals na Holland ya Romania enso entimi ante Red Bull Arena Austria etnase ama Turkey enso be chinu twane kanu mieno ama Austria enso ete kanu bako Abrante fan Merhi Dima ono jinemu ebo 2 goals na enso edema Turkey anema enso akoye edi amomo quarter final stage no yadia asete 5th July Friday na jumade no enso etwaso Spain and Germany bebo Portugal and France bebo England and Switzerland enso bebo 6th July na Fero ni chema Holland enso atenase na one Turkey enso edi abone 6th July we sene nyama enso esitie ewo Euros ni mu a yerimu nkomono enso edi ejao ene anopei Abrante din edi Matthias de Ligt Abrante no see kind man boboku a ye fen Bayern Munchen na na ban say Manchester United say Abrante no omohwe defense na yade eso ni pa ye nutin Abrante omu ehia no nutin omna Abrante edin kon reporter yensa kan edefi Bayern say omoso ma jatum say United any Abrante eni kon bia koye ya omde ombeji atum na fa Abrante fen Matthias de Ligt no enso akojem asiakan edi ama the Red Devils Manchester United a yerimu komono enso edi ejao best 5 seasons ago Benfica aton Abrante a efan Joao Felix enso enema boko efan Atletico Madrid na okono best 114 million pounds na Abrante no erifi ayodo nchima manya efan Portugal ne onichiremu enso ewo Spain na eba no say Atletico Madrid say player no nesa ne body enseda enso ani sa enu ntino omo ehia no wakolon Chelsea wakolon Barca na Barca fo aso mbe sign no aso mo sign no bobo ko fan Benfica say sa Abrante ne mo mpena o mbe sign no na va no be si akan de mo boku fan Benfica na okodi a 12.7 million pounds na Benfica omno to Abrante fan Joao Felix na bibia so akokama ede amomo omo to 114 million pounds omdo mbeso mo 12.78 million pounds na article say ene we club na say we ready 21 million pounds o de bar o meja Abrante fan Joao Felix mu enso edam na so Benfica so omdo mkita 12.7 million pounds pe na de chene say so mo to Abrante na emu scan half ebeko edam boku a ye fan Benfica we reporter ye nsanso akande fa Abrante fan Joao Felix ho a yedi mu komo no enso edi ejao Barcelona omo say Abrante a yedi enso edi Williams we Nico Williams no omu ehia Abrante no na omo so Abrante ne bola obo na for ne yami yama adamfo mafa ne se no ma ekwe edema Spain o Euros Asia Abrante be campus team be bo me bia nso akoye ede ama basa no ntino 2 players omo hwerim so ma tom na for metin register eda koto Abrante fan Nico Williams na be ginem enso asia kan sikeda Abrante no so no 43 million pounds ene nei se basa pa Abrante fan Nico Williams a o metimi ate ede akoto no nti basa se Abrante fan Ronald Arroyo na fe Rafinha no eda ombe tom na for na koto Abrante fan Nico Williams akora wi so be piemu basa na bibia nso akoye ede amomo Arsenal se Abrante mi asia kan Euros as in fact Osakadema Italy omu afrimo na oboni game edema Bologna Italian Serie A dim ede Ricardo Carifori omsa Abrante ne ball no de onimbo papa yo ginachiri won ma the Rock of Gibraltar o defend ma enya senkotoa omso mo chiri won na ompe defend bako aka omu defend ne ho enu ntino Abrante only 22 years enei osi akanama Bologna Arsenal so mu hia no ebeto Japan abo ebeto jasa Abrante na se team a ye fe na Juve enso se Abrante de say Italy haya no wo yenso huni bone ba obode ma Bologna nti yenso ye peno we a reporter no so efi Arsenal Juve akache eba yedi mu komo no enso edi ejao Kenny Chukwuemeka ono so ye play osi akan edema Chelsea 40 million pounds release clause na Abrante ne so na reporter Evan say Chelsea for say nei clubs awodo na tata Abrante on pen signature nanso ne Evan say Chelsea say omo kam na to bia sun say Abrante omo hiane sin bibia enu nti enya de a ombeton Abrante a ye fen Kenny Chukwuemeka enso edema any club enu nti no say uye team na so pa Abrante a ye fen Chukwuemeka yiwani Chelsea for say nya de a ombeton edi amamo Chelsea won ma no ne Evan say Abrante fen Canan Dewsbury Hall
Chelsea for ene awie 30 million pounds in a Chelsea enso ato ate ede ato abrantia ye fen eye Kanan Dewsbury Haller yerimu nkomo no enso eja abrantia fi Leicester City in a buy unim say Leicester head coach and adjoining Chelsea nti abrantia so unite with ne former coach abibia enso ebekoye ede amaoma yerimu nkomo no enso ede eja Alvaro Morata enso confirm say article die em say jama na sen die hono no betena enso asia kan e de amoma bi say ne contract no em say ya na wie ya ne sa na enso ya de office efi Saudi Pro League nim aba enso Morata say so ko sia kan o Saudi Pro League nim pa de na ko betena e wo ko fen article no abo ni free anya de ko bejiska enu ti no o ka che mana to bia sum say nya de ono abrante a e fen Alvaro Morata no obe free bobo ko fen article akosia kan o Saudi Pro League nim emu Yenya was not for an so someone Ensiana captain in the morning and twaso enfama ewia yebesamba na fe muncheche munu nyina no any other stories enso epipe nyina no yedu nyina aba abeja medin Yoshua Cabinet General Yosef Faji Boye Roman Asheterat enso aboye Benito Mauli etna machine che pepian voice no edutumu emayen yede sia captain in the morning twaso ama share ewia na fe yemfa eye agudie musem cheche mu de no emfanto also Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM
faster than confirm the sports team Joshua Kwabena Ejenim Sanso so and a Ben Mawuli Kofi Ejiri near Busia Kanina no pay ye dawomo ase yet was so Eddie Ama Machini Jumediano Edin Oshabrana Simano Edriana Bakona Wapano Panon Son Hon Fremi Obo Ba Ufuri Amanfo Tampaso wa mwene yo ma woda yen intentem fama wom na afi yemfa dia kanka ho. A glorious happy birthday going out to Michael Jemfi. Michael Jemfi, is your birthday today. A glorious happy birthday and confirm on sanso so na Esther Mafo so anope yema wo happy birthday o Cadmal love ene eye won so awoda Felicia Asare Minister Adomba Beki Emmanuel Abrokwa Osei Mary Atta Ohima Regi Mamesi Jibodi Agrago Ene yemu nyina amawoda Rajan Kupon come hona on tin move fan tremo. And ran so na eye Joseph Ejiri aka Kofi Ejiri Webson. Na eye na woda belated birthday encore enfama no. Mo amudi mo de enre nyina so Rajan come hona makoma so ade emre mu mfama mo. Mebacho wada chinti obra kwanti afutu na de sua wom ne bra so wada roma ma yemfa ntoa so ema wo brofo kase mo se me kan che say the future depends heavily on what you do today. The future depends heavily on what you do today. Odache no fapem ne kase no ejina nea wo ye no ene eso enti ene mibisa se anamuntu obe na wutu ene mibisa se edie ben na woye na nea woye no nei ugidi ye se ochena se yebu ho nkonta you can be proud of decision ya taking ene na o mano a eye wasede se wo hwe wom na wayi wani ankwada ya na omo bre no enti wadwen ho se daache eye ochena no se mofra yi ede wo muti pempem ede ni pu na omo ankasa nyame ye omo adom no omo yeyi a wo hwe ni mu so mba behwe wana decisions ne anamuntuo niema wo ye no ne no asunsun sanso ebeba ochina dia yehu ne no eye anamuntuo bia yetu ne nra ene ye fapem ede ma ene. And inti say the future depends heavily on what you do today. Ya ka say future no ni chiri o. Ebetimi aye na ebetimi aye ochina. Ebetimi aye don hwere we ye nimu yi. Di onyame pe no ye eno ne daache no. Na emom sa daache no onipa wo famu de no. Ejina anamontuo ene nioma o ye no enne eso. Enu ntima mimi se wa hobrase kwan so apetition wo hwiegu anum no wadwen ho otena wapomuden se ne betimi akosi enkrofo a wokeka o muti bomu no wadwen ho otena ne betimi akosi aban japade a de ahye wonsa a ofum famu sika animu ahode ne mprempena de no
wadwene ho baabi a ɛdu bɛkɔ akɔsi ɔkyena ahenie no a mo sɛ mo twe ho manso ama na te no wadwene ho sɛ obi na te so ɛne woni hɔ maame politician papa politician nana ima wo sɛ wo twe ama na te ya te na ade akina onti asenso akukuruko sem manso twe ye betwe ama na te ya te ye nyina ye gyaa onipa na ne twe no we he okọ den ya wo nso so brebe so oh sɛ wo yare no ho tɔ wa na no nkyerɛ sɛ ɛno anu no Erade no mu aye. The future depends heavily on what you do today. Nti meta kan ha sɛ mpanimfo ne kan ye sɛ wotete aduane bɔne ma yɛfunu di a anadwo nipa nyina da no ebodondo ma osa ɛyɛ asɛm kasa emu odu na most at times no ye treat sɛ ɛyɛ trivia oh we dey agudi o kan ye nyina ya sere but ya asɛm kɛse a sɛ ye nyina de kwa dwendwem tu ho anamon a ebetumi aboa yɛn dia wo ye ne nne no ɛno ɛna wo tena egina so ɛni nti open ma no a na watete so open mɛma no nso a na watete so sanse yenim nkrofo a wo mo agi wo mani a eduru bra na wo so mo ware no ensem ankrofo keka fa wo ho no afei no mo ankasa mo wera ho ababa wa wei jai wa ginani ankasa emema wo kure mu nyina fa ne nada o ji wudin na ebisa wo se edin papa anase edin bone medofo the future depends heavily on what you do today. Decisions ya wo take nene. Enema a wo ye nene. Tramo no a wo twigu mu. Endu bone no a wo nom no. Ochena ebebodondo amoasa o. Na se wo besa pan logo agbaja ana wo besa doa no. Eduru ho no mo a ebrenin krabia ene be kire. Oda chinti anamo a wutu ne ne no wadwe hu mienu sanse asunsunsanso no wo ho e de ma oda achi Erade nkan yen ho oda achi nti ene de de brewo eno no medase oda achi nti yedi de ubon krata bo so de to adwumadi ni so de ama anti LGBTQI bill no se enkonkoda saa o ene Supreme Court be kwa asetena wo ho na wasan kwa kutie Komowo clean up exercise no so o jai endra na nya senketwa ewo enkran ene ne monten so enkran hene mi taki ankasa edi dom wanim ema omo ayensiesi aprapra enkran nutu ne nata so enya senketwa Enra ena wode eye elaye no na eba be regulate cement price eni ti omo fe no cement price control li Endra ena unimunyamfo KT Hammond ojina aban no edimu ede ekọ memra hyebedwafie ahyase no na mpanimfo ne titiri ukra ne minority NDC fo no na bebre na ekire so enya ade a wo mo esoso so sa efa bi wo hono mo so mo hwe na mo yi free ho sisi ya no mpanimfo akotie omo yi sa ne manema no ne na wo so mo twiki ne so ma ye ne sa ama me no ka se de NDC fo wo kire se wo mo so eyade wo mo de wo machitaye ama cement price control elia odi akoto parliament no ye kire wo meka ho ase
na MPP fo e wo sabronu mu na ene omo kire se wo community no nkrofo bi ababa beto ahye wo so ene illegal mining no ene omo de wo nsase ne ye na wo ani abre papa omo kire se ha wo adwen omo nsuo ene niam ahodo bebrebe a wosen ko mo bo ho ban no omo a efom afa adi ne nne adwen wo mo ankasa wo ho nti eyade a omanfo a ewo sabronum honom no wo mo aye mo bo papa wo mo aka ho asem isi asan abie wo mo application dia ma wo mo epese wo mo transfer wo vote afei prisons ni media for special voting nso eyade a wabie kwan dia to honom a bribe mu ebedi ho enkomo abusia sesi ade yebetumi aka asisu dia se Dr. Matthew Opoku Prempe ena Dr. Bawumia aboni din esoro ne fom odi akokire National Executive Council no odi akokire empanifo Council of Elders na nkasa nso no odi akokire wo mu a Nyankopon ya adom a wo chena ena meeting ebekoso na meeting ebekoso na ndra meka chewo se ebekoso akuakuo mienu die di nkan ne National Executive Committee no omo a omo share to abama awom eno ne National Chairman, General Secretary ene sa afọ no omo di kan kwa kusia afi sa o chena kro no ano Lisa Hotel ho no ano Council of Elders no nso so National Council for no wo mo nso so bekwa kusia omo wi a na omo nyina aba bonten na Dr. Mahamadu Bawumia ne running mate a ono no susu se empanifo nyini ntu no meka ne ho Dr. Matthew Opoku Prempe no wo mo bebo ni din so mo ni din o chena no eno mo de ho amanebo e de beba but anoma bi a o she inside ho pa ya ne ne tai edi nkomo no na mane ba o de aba na kire se ebe din se besesa se National Council ne beka se wo mo nye na pontum o mo chese be din pa na o mo gusokro mo ya hoboabo a kumase eno mbekwa akobo sa onipa no edin eye owura na po mekubo ndin kumase nti mpanifo guso a meeting ne koso den wo ho a ekirei ye de ho amane bo e de bebre wo afia po mboko de boko bo nyame adome nso me pa ya hiehia ya sen hiehia bi mu ye de Nyankopon ase se eja ode ye nkwa achen ne ahoden wo ho no mo nti ye betumi dikapa na eja de obon krata no ye de ama abusuafo yo anapa no nso agbapa ho sema aduonum enan de obon krata no enaja mede eto so de ama wi ye wo Maakye dwumade so na the new publisher de obon krata no ena mede ehyasie hide nothing fear nothing omo fa hwinsie ena afenso omo ka bibi nso wo krata mu a wo mu nsuro kura nti wo mo de nsem aba osoafo no ena hwe ye kronketwa kese adantemu mpuntu oso owura Martin ejei mensa kosa ena nimfoni edahanum ya wo kire se enyoma bi won mu ekoso ewo nkura kese mu titu ni nkrampompuni mantemu a obehwe na waboa ayi sa challenges ni nyina dafiri wakwansidi ahodro ekoso ewo nkresan se nipa doso obi aye oseme konkran obi aye aseme kwa ha chese kura kese mu no omo wo how mu papa ya wo behwe ayi sa how maako mienu miensa nya from so na enkrampompuni mantemu nso ena ewo mo he edaha gamanche nimfoni edaha num so tim say you to me wom na o kire se homo festival na mo ba bedi enite ene ewo mo prapra enkrantwo ene ni zigzaga mba bia enkran be ye clean ti sa agenda no sa botaye no ena wonum epinche ho akrata yi edi mu nsem aba na anti LGBT bill no yabeka na se ho akwa ho nsem akwa akoto se daye emi bia aja parliament fo je ye se ka ewo mo pass bill ebeboa maga na hanum se yamamre yamane kwan so no ya hwe se oba ne obema mom na be ware ne nkodane
se oba ne be ma oba ne oba akwakware be ma ne be ma akwakware nti agya ko mo bo ho ban na dodan kwakufo do so bo mo fa bi oni nsi ho so ono nso na ye last commando ya obesan osmo mo fancy ho nti o man fancy ho ana do chire mu no se enkofo bi di Supreme Court ne ade ye se nyame ya domo a ene Supreme Court betena sa bill no so se enkofo challenge se da bi nsem ewo mu no ebekuyen ti Supreme Court etie case no ene kratai edimu nsem enam The Daily Searchlight da obokrata no enamede toaso ede amawo na yesi NDC amanyokuo no so kire se Katie Hammond ne airline no beso de beto mrahye bedwamu fa cement ebo ya wo se ye de nhyeso bi to so no wo mo NDC fo no agitum omo gitum se eni kwan se ye sori ya yesi ato cement buom ya to ebuanim ya to kwa ha ena edu 200 na if you have for mega so mbesi dan na cement boy 5 million ni ebe dan sibie enu nti minority for NDC for gina jatum se Katie Hammond no ni agenda nya mekase na wo push no nya mekase ampa enu nti wo motai na chi kratai edimu nsem aba na forum bi so ekuo bi so na ka kire senate for say so ma bo ma adwene mu poso mo beton hotels bi a wo munhwe nyae wo munhwe enjae awrehu sem bi so eda hanom sei na yase Pentecost sofo papa ni monyamfo animfoni da hanom ache se ahomete sam o yase nkwafo bi akwakoto ahye no so wono ani fie se hia kwawia no oma kwawia no omuyo ma sa abonituo ewo papa ase eho asam abepie kratai mu ache se adane awreho sem papa che se nkwa woni mu o nkwa ewoni mu pa ahwe foni ada se wo nwenwen ya wo sere awreho sem ato no ya de awreho semi ato hanom sei ya se ema ya omu Africa hanom omudi emramu akoten wo mo nso dwumadie bi wo mo hyiamudie bi ebekoso ya ho asam no ya twere de ato a wei eye The Daily Searchlight the obokrata no The Chronicle the obokrata no enamede etoaso local government ministry no ono mo so kire se enyoma hodro bi a omudi agu akwamu beboa mankrampumpu mantem sansa eye regional eso trebai no obia fa ne bag ya wokwo nti womode nyoma bi begu akwamu na tumi aboa emiamia makomaku nsia bi e wo hode wo so omohwe no omode nyoma tutututu yie ho asem eda hanum secretary ediaba 5 cedis say The Chronicle edu 5 Ghana cedis so anchire so bia kopa bi na tumu nchi na onibanyafo kwadwo ponkroma ena wada hai so afo hwe enuma ene adansie nsem so ofo sayire bi abato mpeso so mu na hyebedwani akua mami mo MP da ha no abanansefo mo MP ena da hai na MP asem a o kan nyanda no se wo mo de nyoma bi gu fam enche bi eni chebi ena ye enkranfo wo mu ho atawo mo se enkran de bensu yira wo mu na edi first number 1 oya number 1 o enkranfo titru ndi mia dra wo yesi nsu ato eyira fankofo mo de sikabutin bi ba behwe eyi sa nyoma na firi ho no mo a se gata so se die no mbe yo wo mu ebebo ho bra na sa nsuyiri no ayetwem kabia ewo manmu na yase aye sabronumfo so kire se enyoma bi koso MPP fo kra enwo mo che se enyoma bi koso na emwa community mining se dia ben yo che se wo mo nyoma de ye kra wo sabronum ho che se galamse no mu di tuo mani wo honum ti wo mu kasa ho a chese ho asem eda hanum se kratai ede aba mami free here na mento aso enkobanim na quotation de boy free Psalm 137 verse 1 Psalm 137 verse 1 ti unya bra no wakan bi Babylon for ne Zion for The Chronicle the ubo krata the new crusading guide the obokrata no enamede etroso ede amawei na krata dia base
aban no ene ensuyiri eba ede ba be feso pa because anyaman ende yie kura na nsuo beto kakra na chese nipa nya baabi enyina nti aban se watabri sika som 1.5 million Ghana cedis ya onmanyafo kwadwo ponkroma ka wo sere chese nija ba fie ti 1.5 million Ghana cedis won ba hwe de yi ensuyiri ya ekoso titu wasa ye enkrampopuni mantem efiro nom natumi aboa na ambulance so sansam wo atofo sen ne dom wo mo so ko sansam wo no na jakpa san ko bie na no bie ni anu so akoka se ambulance ho sansam ambulance edi kan ba na edu edi kan ba ye no wo no mo kire so mo mpaake nsi ho na emra eda ho no ambulance edu ye edi kan ba ye no na eno de wo so mo paake si ho no mo a ho asam eda hanum se kratai ede aba na electoral commission so abie ni kratai mu kire se vote transfer obi a person transfer ni vote ebia wo wa ha say na person wa se wa kodin kran person transfer vote wa enye no so ekoso e wa universities ahodrom ena fa prisons wo mo mugu adaduana fie wo mo so ka ho ena nsem twerofo o person transfer vote wa me dia ba bia nenam no enti no o person transfer ja me ntu bi nti ja misim ba bi nti mo am person mo transfer no na ma transfer yes universities ahodrom enye obi a universities ahodrom prisons ena media for some trofo ho asem eda hanum say na enkwafo bi so and womo so ejre se womo pe shake up kakra Ministry of Health womo so chese womo pe adwumayafo no womo adwumayafo Ministry of Health for adwumayafo no womo so womo kire se womo pe se ensanfru mu bi ba kakra na enkwafo bi abatabata minister ya sankofo no nya de se onum ebeboa ma epobudin adwumaye no a womo ye no akonanimo kratai edimu nsem abaye mbobo so nti ya no akope krata no ankasa kwa akope mu nchiremu na emprempren ya ye kasai ya se ekwan so kosakosa dwumadie enso no eja womo de nhihye bi foforo bi egu akwan mu asese eboa pa ema nyoma hodro bi so ete ewo yakwan hodro eso gaman chenso ena yesi wadi edomanimu a sesei ene ebehwe nose mask fie etuatua wo mu ano nyasem ketwa no mo hwene omu titiga tesna enkran so de toto bi de mbati pipa enkran gates mu ponse tefu na hu akura ba ko a na ubaka se kusie enkran ankura omusha gatem obaku pia abaka se kusie wanhwe ya abaka se kusie obachena bonkwa be no ware ayi kan sa pete kura hu nti omuguso ya aja omuhwe se efiamoa ebefri enkran pumpuni mantem na ehomo wa wo mu bedie no ayakroje kama the new crusading guide the ubokrata enono na daily guide the ubokrata ena mede etoaso amawo edio SDG actions SDG action summit so ekoso ana nado dan kwa kufado ya obotai bi eda yanimu saja ya hwase yebeduru na nado dan kwa kufado chese kia pese ye chese nyoma hodro betumi aboa mabunu akona nimu se yesi ye de bibi si ani so na ya dubotai bi ho de a ene na yema emabunu enya di hiade kese pa yemfa mabunu enhye na tibi aboa emanyoma akọ enkan ye no ho asem eda hanom sei na jakpakro ya ne chendra address ya wode court na nya dressing ketwa tim say you na ono so kire say 2.37 million euros no amre kwato ambulance no
ono agye atum se na nyansa bia nhyɛ danim sa na nyansa trimu papa bia nhyɛ dan ta kyerɛ sa enti ɛho asɛm ɛda hanom se kratai ɛde aba na ɛyɛ 1.5 million hydro fund ya aban aba ho foto ato hɔ no ɔpa ho ntoma no so ɛho asɛm da ha wo mu de ba bɛhwɛ aboa ma ɔman ɛyɛ ensuyiri yɛ ɛfa yɛ so abre ni abre bia no ebefiri hɔ no mo ɛma yɛ ho atɔyen na NDC MPs no ɛwo mo so kyerɛ sɛ vetin bi ɛkɔso ndra ɛyɛ soafo abɛdi akyira wɔno na hwɛ adwadie ne mfidi dwuma nsɛm so yɛn kyɛ mamafo akyease MP kyɛ mamafo sɛ ndra nka agya ndra mo toto na no ɛwɔ brahye bedwam dibda ne ade ama ne deputy no aha sɛ yi na na wɔ hɔ gushia na agya Chinese man wa free hɔ nti wakɔhyɛ finance nti no owura kyɛ mamafo na ka ɛbɛhyɛ hɔ ti ndra vetin no ɛna NDC fo kyerɛ sɛ monkɔ die hia wɔ hɔ no mu ansese se ayi vetin kɔ veti wanti ɛse wɔ mo de ɔmo boycott vetin no ye ho asɛm da ha minority fo no die esi wɔ mo so sɛ akɔm ade ɔmo bɛyɛ no bɛyɛ ti ɛho asɛm ɛda krata de ato page 6 electoral commission fo nso transfer of vote na ɔmo bi ɔmo krata mu no ɛho asɛm ɛda hanom se krata ɛde aba medi the daily dispatch da ɔbɔ krata no ɛna ɛtoa so ɛde ama wɔ na ɛyɛ Bawumia ɛne yɛsi mprempren a yɛkasɛi Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia na po ya wafa no ne deɛ sɛ afa ni 8 ɛna aka no wɔso wɔ ɔno kura mpo no na po da na akoma so da kura 2023 ni mu kura ɛna na kyɛ sɛ na po da Bawumia akoma so kura ansa na mbɛyɛ ɔmo prime minister de kura no na kyɛ sɛ yɛatwerɛ ne din what is written is written enti na kyɛ sɛ ɔno no running mate na onim tete na nkoto benda sisi benda boutique abamu ya kyɛ sɛ awade nyinaa pe to aso kyɛ sɛ aid no ɛna wo ka sɛ na yɛsɛ countdown to elections akato na abruko ko na December 7 aduru hɔ ɛhɔ na abehu kokromoti ahodoro die sua die so die asu abuo kyase nyina beto aba ne bi ni nyina beto aba no tumi wom kokromoti tumi wom se na de ne kokromoti se be asu atwa kroro be kwa akoto hwe ɛhɔ no so ko kye ne krache powers na no nam so ema defense minister ka kire asojafo se omunkoso anyina mfimfim hwe na sojani bia bato ye kwa akoto yi sani enim omo dada na musu bampa no omo nda na di hwe na MPP for ya ba na waso da bi soja fo omo nim MPP nim NDC eno nti omo nkoso anya ne saa na emboa na running mate ehun sansa bia su opoku prempe na mati opoku prempe yesi wono nso what the advantages bebre nye disadvantage advantage odemfa so pim bebre ena bebre MPP fo chairman sabonsu ena kasai ene ye to na gode the daily dispatch the ubokrata emunsem eno no na the Ghanaian publisher the ubokrata no ena mede to aso owura kon oda ha sei onimonyafo kwadwo ponkroma wada ha na samo kaneno na baako yi kan ye no musade aba ha nso chese omo ba betiti gata sa hudro mu kata kese bia asisi e won kran ne mpatamu a chese amansu yiri ni ade sika boten omo de ato so nso nyankwada sika omo de ba be di sa adwuma no natimi aboa gamma nchenso any ministers binom enyomu nyina ka bom ya omo clinic womo prepra wono ye nioma pa ebetumi aboa ma enkrampumpuni mantemu ate kama
na finance minister so eno no so wa twabo minority fo no se minority fo de onim adekra jeje wo mo wo mo kasa papa so mo kasa dodo ena sidi no ena dollar no ena sei ena man mo eden no man mo eden etu atwabo mo pa so mo nya de mo ye no na Ghana hanom sei no wo senko obia o watumi obi o wa ban mu bia no kasa nipa kro na dan supan papa adi wa hu on maya hunu se Ghana sunsum tinemu na the minority fo ye die asa the Ghana sunsum bia nti omumu no aden no mo de o ma no asisi di no ho sa wo do anu sisi asisi kampe dede l'argent de pas de pouet to it money does not like noise anado keka nti wo mo ante minority fo ye dede sa no sika yo mpe dede nti ye dede na mutuetu sika be ho ansa yo se kireba mensen chama mse na mentena metoso no wote ne toso na dollar nsu kwa na eko enti wa twabo minority fo pa ho asem eda hadom sei na do dan kwa akufu ado nso akasa afa ye Africa hanum ye sikasam sane ye sitie wakasa fa ho a krata edi aba we eye the Ghanaian publisher Dobo krata na me de Daily Graphic Truth and Accuracy every day and so to so SDG goals no SDG ehun sensem wo no na na dan kwa kufu adon so kire se Africa se ye ka ye de ene ehun senkaye no wono no wo bibi ka fa ho ye kebetimi empanifo oti ya kebetimi aboa pa emanioma akonkan enti ehun asem eda hanum se ya te o sun sire o pacho wo se nkofo emayen ebrani enfantua yeka ewa Africa se wo mu edede wo mu ka etimi aboa maja yensunsunso no ye ho aha ema ye bota ye da ye ni so no akoyanim yetimi aduru enti ye ho asem da ambulance were not fit for purpose because do to do kwana kopa Daily Graphic ni bi kan jakpa na eka ne nsem tempewa nsemporo court when dress en de ne mu ohye bone tai na wa hye ne che ene ade akwa bibi na bone una wa evidence ya enka abaye den o wa evidence chapogu ni phone so nti ono no oni how ya wo kwogina ho so ka se ambulance na omode bae na nkasa no die nti omode bae no enye no die na omo hwe se die nti ekwakoto ambulance no nya ho adwuma na be ye ho asem eda hanum secret ede abajakpa na atu nanum tuo ya woka ensempi wei mama mfansi ya se ye na menkomanim Daily Graphic no asimple mfansi ha na se ni nyina so de asi endran so menya abotre kokotie the recorded version of Chairman Mafo Honorable Kofi Ahenkra Mafo Deputy Minister Designate Trade and Industry mikotie ne vete ne kakra energy on point, competence on point, demeanor on point, questions no kwan of us or answer ni nyina no so on point. Inti ateke no a ade ba kwa me hu ye ne se or knowledge about baby a okono. But the issue is other than ado twen ye ma 5 months ya na safu ye odo omo aba. Because omo a odo omo ba na nsen ye no. Omo vetting wutie nsem anu omo kan. Adwene mu do. Uti say omo tedi omo is it that I know say first ne de na nka won ye be converting wa ye nka hwe nkire wo. Nti wonim areas a omo eba be focus on. Nti wo ho no man catch say ye bisa questions but I don't know. But what I know now ne say for now ne de ebi omo ma omo prior notice say wunia prepofa we ho aha o hwe questions omo tuma no answer ne kama o tuma just na NDC for no na no omo ni ho enti kokoye say MPP for no ana tenena as aha okay I know so what me ade ba ko say Honorable Kofi Ahenkra Mafo has been chairman for the party at some point, you know, obeye
chairman of chairmen. Okay. Nti chairman fo nyina on e ba be ye ono no. Sa eduru ba bi kra no na empanimfo percent ka okọ for regional chairman. Nanka wadi frimu ha nanka wadi akọ national level no eno no de so obedi MP nti NPP fo no nimu no ewo party nimu pa edina den ya questions ne de wo hwe nimu se enye bibi ayibia baba bi omo de fire no hwe anu yi ode mo timi se man yi owo knowledge about baby e de ne iko no ba ku bia no yi ode ba ya mani je ho pa ye 1 tax exemptions ne answer ode ba ye wo ho was so superb to me, was so good. And you almost say about free zones. And said your money baby a drew new bizazi here be one and also I knew you the buy was so good and 1 or 2 answers your the mama my. But the issue is answer no what they buy a boy and someone ma no any be die. Then is a adwuma wo ho no ye gidi tumu a onhwe na omra meye mayen nti chema mafo anopa yi MP a bepim ne nyina da so friend chairman MP da so friend chairman chema mafo anopa yi ye ma wutiri nkwan ye bo abaso mpanimfo e koye ehun se nananom nyina di akiri koye bi e ko tai chairman chi na awira hosem se chairman we nu akoya bosumi enum pe abosumi enum pe no de bibi hu bia ni hono mo a chairman ebeye just abebe ka chairman CV ho say wono nso na nado abre so no ye na nado appointee ababe ka ni CV ho maybe just maybe bawumia napo eba ombema no appointment kase bi ama eja wetimi ya display sa rich knowledge 2024 asem na okay say ebia o mobile 2024 me ka say so omo 2020 abeya ya to no December yi this year ka be 150 something days na ye koto eno na me ka say ye to wie ni nkunimdi ba ba ma MPP for no free next year ekono ebia na set of appointment no ono nso ni din be ka ho ebeduru ho na ebia keti hamon mo kwadwo ma home ana also we mu de olumanfo no a so wa wani tuya Oma mudin ka ho edi amo che mama afo abaso me mum de me tie said your answer questions no na enema ba ku mi bi so amehwe na kama pa ba minimu de nti a NDC fo no yes wo monko omo reason nyina ne se ebra ye wo mu emu ye din enti se na do appointment bi a obe appoint a on appointing crofo a ebetimi ahwe yen economy no ama na gina o ama yen edabri kunyum no ebra ye wo mu emu ye sum na so minimo ogifuo bi a odu besie na obejew onkwa na nyina enti senana do penkrofo ma beboa no ompe omo ebetumi aboa ma economy no etumi agina economy I say in trade and industry trade ni industry ne ka ho but wo mo ankasan say show mo nsan kasan no obisa se entoto ye ben ena wo mo atoto enti eno so ye one year ekoso na wonim se ena no na ye di nkomo wo inside ho na me pese me confirm me yes Shaibu Mijima ono ye Asin Central NDC parliamentary candidate na womo kire say allegation bi because say one constituency secretary yere akoda kwanyem no hey adio na enra NPP NDC empanimfo ko asetena omkoko transe na ye frɛ wo mu nyina ba so bi amekire na semu ye se wakonyem constituency secretary yere wakonyem no nti bi amekire ne nsemu omo ba ya obi kyerɛkyerɛ mu nsemu no na kyese eyinkuntompo enkofo a na empe na asem
ɛna ɔmo hyɛ da akyekyere biribi but the issue is NDC for then na ɛba binom so ana ɔmo hu sɛ tumi no aduru awie wo de gya ɔmo sɛ na anu sɛ mi hu video bi a na era mahama ɛkyerɛ sɛ na akwa bi man fans saa ɔsɛ adwuma wura ne nie ɔyɛ ɔsɛ dɛ ɔyɛ ɔma yɛ bibi saa ɔbɔ na bodin saa era mahama duru ne nkyɛn so o yɛ adeɛ ɔbɔ ho mmɔden paa o yɛ adeɛ memo appointment ɔkyena bra fie editing o say editing any editing very real any editing and say omunim so mawie ye keka ko area onim say Ghana for kianeke ATS na so no dey aso what time aso any editing kra no mutimi yomode amde montra o yanum fa muni omudi agoro no ai be pharmacy akotom eti no so ye yi central nya no kre ai nya no kre omo chese nya no kre se na gwe de ke be wo omo se nya no kre se Mijima parliamentary candidate no wakonyem constituency secretary oso aye den so omo suspended no omo suspended no kra san je ne party card free ne nsem o enti se omo de amana na enten ye se de na de ama no osan so ye parliamentary candidate na mom omo ko tena ase ko boss apo no wo omo mum ene ya suspend wo omo ade na da ne say hey man osi dia hey man see yes say yemfa Mordecai ansen so no ade no adane ebu aho mo it me no ka say regional chairman ono edi committee nanim kokodi sa asem no ya gene dibre free ne nsem ya suspended no for 1 month. Professor Richard Kofi Asiedu prof na akwakutu anamon akofa we di aba no na yesi ebronkum egu nhirani ni tikum akwaduo na beso abiribra opposition kwa na mu take decision emfa kwan mu yi eti no ka say constituency secretary a ono no kire se na yire ben won na ba se utimi twantro ente se to obi so hwe e ko so de bia o de bi o de fafa baby fo ba wa wo yire wa we hwe ti wa wu ba no kra ni masi o na ya na won tietie de omo ye wo radio no so no radio no so fun ono ane yire we de party o se me yire no me hwe me yire na me yire no obi ni na da eso obi ye den no yire da o se me ni me yire me ni me yire obi ni me yire ya da na otimi so nipa na one me yire da ye na dada bone we lusu ofre ni say nhoma bi za ka ni ono ne dia ono ni se ni otwi no but for call road sa da no na ni o man ko yie e no se ka yi obi dia ye adwuma obi ya na ni e den sen me was Frederick Arrow obi ya na ni e den sen me de ka ye adwuma na je say obi an function when you fine omo kire se Mijima onu sini dinu no Shaibu Mijima ehu afia kire se ye kire se o se Medina was it Medina Mijima amfa ka na nko road said yan crofo kan we so no you obey we jao sa anum gwasi o because obiati o so mo an yam ka se biem no obiati biem no obiati edi obo biem ma obiati omo biem ma obiati a politics enti decision na enra na NDC womo functional executive committee no ekokotena case ni so omo decision omo de aba kire se sa suspend opani no esanje ne party card free ne nsem esan ka kire ne se parliamentary candidate ya san a suspend no empanifo akotena so ama omo adane no
ɛne nti me ne wo ka sɛ decision mpanimfoɔ take yɛ nie ɔmo kyerɛ sɛ Central Regional Chairman Professor Richard Kofi Asiedu ɔne Asin Central Constituency Secretary Sadiq Bruni Yaboa wɔn site wɔn sɛ anti-party conduct bi akɔso ɛne nti 1 month Professor ɔmfantena fie na wɔnim na wɔde party callous ɛdi ɛsɛn ne kom sɛ deɛ mede egum kom yi ɛbɛyɛ sɛ meme ne NDC regional chairman na so bɛyɛ hye paa ɔntena fie nyina home 1 month afei constituency secretary Sadiq Bruni Yaboa a ɔno kyerɛ sɛ obi de ne yere ka akɔ kwan so no wotum sɛ ɔne ne yere ne ma ne yɛ fine so ɔne ne yɛ cool kɛkɛ ebi ara wotum sɛ ɔne ne yere yɛ fine na otimi tete ɔma no Ghana ha nkwan na ɔbaa ne bɛrima yɛ fine paa ɛna case aba na yɛ twetwetwe nsɛm wura mu ba sɛ nka nyɛ bɔne o ɛnyɛ bɔne nso ɔbaa ne bɛrima yɛ fine a nka nyɛ bɔne dabi nanso so ɔman ya yɛ wɔ mu yi ɔbaa ne bɛrima ntumi mfa yɔnko dabi yɛhu sɛ mo nante bom baako mmienu mmiɛnsa ne yɛ twetwe adwene kɔ nneɔma so sɛ a brɛ yi wobɛtumi abɔ enti biribi wɔ mu o ɛbɛsi ɛho anyom wei so yɛ damreku no a na remes ɛyɛ Yakobɔ ɛne nti Sadiq ɛna wɔn kyerɛ sɛ ɔno so 1 month no a ɔpani ne kɔ no ɔno nso kɔ saa 1 month ne pɛpɛɛpɛ enti wei no 1 month so mbɛsa aba 1 month ne so a na wei enti ɔne na yiri ana pɛsɛ ɔmu true light to ɔne na yiri nkosiesie case no ose ɔne na yiri bekosiesie case no mimi ne ɔyiri na kame ware ne bi saa ana wonje ɔyiri ni na so oni obi yɛ fine a etumi ba saa etumi ba saa Yesu kura mpo yeyi ne maaye nti enye mesese yebo a yeyi na ma ebiom ora Shaibu no omo kyerɛ sɛ wɔn san konkofa ne parliamentary candidate position no na oni na de na madwen ho a constituency chairman no ɔno no din ni ne ɛkɔ so nyinaa mu o are wɔn pɛ ne ho asɛm ana ebia na ɔno yɛ sɛ mo fan regional ɔyɛ ano sɛ mo fan regional ɔmpɛ o ha na mabɔ case de sinke di ofie wɔn pɛ sɛ ɔmo biam no obia ɔmo pɛ sɛ ɔmo biam no obia be papa na free so em sɛ agenda ni nyinaa no ɛne sɛ adeɛ na dan no ana so ɛhɔ no yɛ ɔmo pɛ sɛ hɔ ne ɛhɔ yɛ he na obi ate ɔmo nka na obi pɛ sɛ obi ate nka wo yere na ɔde ne bɛyɛ sɛ adeɛ no ɛgya yɛ boa na wo sɛ wokɔ Asen Central Asen North ne saa mpɔtɛm hɔ na Asen South hɔ na ɔmo din no ɛyɛ ayi kakra etu de tie we no tie ne din o wɔn parliamentary candidate no ankasa no a ne ho ba asɛm no ɔno na ɔmo frɛ no Shaibu Mijima ɔno ne din no Nurin Shaibu Mijima yɛmfo ɔno no fancy nkyɛn afei woba secretary no nso a secretary no nso din de Sadiq Bruni Yaboa Bruni yɛ ne din no Bruni Yaboa Sadiq Bruni Yaboa ɔmo sanso wo din ni bo hɔ no mo a asɛ twi kakra asɛ Islam nso die kakra efrafra ataya wo ne saa ayi ataya nana yaw ayi ofre ne sɛn Kofi Adams saa nyom din no ɔmo taa toto pa Asen Central ne South ne ayi fo no ɔmo taa toto saa din ne pa enti we dey Professor Siedu ankasa na prof akotwa poma na asen tenten na de no ahiri no prof na ne ho akyere no enti ɔmo kyerɛ sɛ prof ɔno nso mfa ne dibrand to form sɛ regional chairman
Ti eno ho komo no. Ben den. Anyways, ma yam fancy naja mema okwan na kokoto ade a wo yesu nyame ya adom a wo kena se what say kumase na wo be kwakobo running mate ni din. Ai na da ben. O eno no be ye after ochina meeting no. After ochina meeting no. Ena eno no be koso. Na Dr. Bawumia no ankasankasa nso so no. Nyame ya adom a next week. O say be share campaign ase a we no obi rewura constituency bia. Okay. Na wakwakoye campaign no e wo hono mo a. Asa afi we campaign no ye boko ana. Asa e boko. Na yempu ye ni adaje. Aye ditiom. Ti omunya ndi omoye na. Enti nyankopon ya dem next week omo kire se we no be constituency by constituency campaign chenchirinche pa. And omo de be hye so be hye ase de free northern region. Sa 5 regions na won north ho no. And we be hye ase free. Empani se bio ye boda mo e bo free fie. Nti obe hye ase de free ono ankasa ne regions ho. Na ene wa connectia traverse e di afa eye anafo fam. Na wa baba be yesa we ni nyina wo ho no mo a. Majime di se ebeduru sa abre ne de na ne running mate ni nso abeduru. Running mate ni beduru a ombechem. Running mate ni namfa. No ono nso namfa. Na unim se eye napo ne yebo ne din a e wo se MPP for sign eyi parliamentary candidate e wo Manhyia South ho. Also mkoyi parliamentary candidate wo Manhyia South ho 10 because ebre ne ya aso. Energy minister designate. Enti se obeka ya unse maami bi. Oni napo. Omo primaries no. Okugina e. Strategic o. Okay. Tado no ma hye dada nti no. Strategic. To betimi afa ama no. Nti ono no koye de ne ho kokire ye. Daachi bia no. Daachi hene na po ni ho a. Na ono no atiki over. Nti e wo se omo hwe no omu yi obi ntentem. MPP. Se ni o ma kire so mo mu. Eni o ma ye hyehyɛ so ama omu bi. Oh, there be nyama hyehyɛ so. Nyama hyehyɛ so. Wo mo be ye. Ombe se eyade a de ekoso ni nyina na yade a plan ne da ho dada. Nti no ane se omo rolling it out na omo de plan ne da ho dada. Nti e wo so omo bo na poni din ntem. Na omo timi yi onipa kro no nso so ntentem. Manhyia yi south de onipa ombe yi no omo nim ne dada. Nti no ane se omo yi ono no be replace na po. Na afi omo de akọ okun no anim 2024 ya ba hwe ho ne asam no enti eno so ho nkomo eno no na yesen crofo ahyase omo frɛ yewura na po vice president tado de obi anhye omo obi amo omo ko manko dan duru ho a ye behu se vice ana se running mate. Inti nkofo so omo ahyase a me ye adwuma wo office of the vice president. Na po office no office of the vice president. Okay. And office of the president in here Irabahumia. Yeah. Okay. Mame na sine ja fancy ya monitor wo mo Nyankopon ya adom a wo kena wo mo ebekọ meeting neck no ene national council ni nyina bekọ akwakohia mu. Na fe ya hwe ba bi asusu ade brode hono be fa ya ni de akire de besi ho bia no ya di mu amane bo no e de ebema mo. But what we can say for now and say be din say bibi besi ama na po edin no asesa be din kakra be din say bibi besi ebema na po be sesa say mpanimfo anyina ntom nti MPP wo mo running mate a wo da so ati apaso a wo ba no ene owura na po announcement ne beko so asante mantem emunte ho ena Dr. Bawumia ene MPP dom dodo no a ebeko na omo akobo opani no edin nti ye monitor ne beko so ho no ye di mu amane bo enso so ede ebema mo da ubon krata mbo so no ate asie wie no afi ensema wodo ede ato apono so ene
anɔpa yi yɛhyɛ aseɛ na yɛdi emu nkɔmmɔ de ama wo a na ɛdɔɔso mene wo kasa yi local government adwumayɛfoɔ ɛne civil servant ahodoɔ bebree no a wɔtwa wɔn nyinaa tia ɛfrɛ wɔn sɛ glossack ɛndra ɛna wɔn declare strike ne nyinaa ne sɛ wɔn new salary structure implementation ɛkɔ so ne mpanimfoɔ wɔn mpɛ so wɔn bɛpɛ ho asɛm ahwɛ aka ne yie ɛne ntumi ne wɔkasa ne deɛ ɛyɛ adeɛ a glossack wɔn ɛkɔ strike anɔpa yi yɛbɛhwɛ na yɛne owura abɛka fɔdwo a wɔwɔ yɛn mpɔtam ha no atwetwe nkɔmmɔ wɔyɛ Bremu Central Municipal Assembly no wɔn glossack local chair yɛne no ɛbɛbɔ nkɔmmɔ ɛwɔ dwumadie so ne yɛbisa wɔn sɛ naano nkɔmmɔ no a yɛdi yɛ no a anaasɛ deɛ ne ɛkɔ afei yɛfiri hɔ nom nso so a ɔkyerɛ sɛ Ghana yɛahwɛ yɛ a cyber attack bɛtumi ato yɛn especially yɛboaboa yɛn ho de akɔ abatoɔ so afei mu no wɔka ho asɛm ma menkɔ ahoma no so na yɛnkɔnkɔ di glossack nkɔmmɔ no ɛmfa ɛma ho ɔpanimfoɔ gye ɔte yɛn nka na fam so ni maakye na wompo mbɔkɔ deɛ adom ne homɔborɔ wo so nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ paa ɛna no a yɛdi nkɔmmɔ na mugu so a mobɔ ntrɛne sɛ nhyehyɛ ahodoɔ bi a mo ne mpanimfoɔ akɔtena ase anka mohwɛ anim sɛ ɔmo de bɛyɛ adwuma no ɔma amfa anyɛ adwuma a ɛyɛ ade a mobɛte atua ɛnora a mo mpanimfoɔ ɛfrɛ nsɛmkyerɛfoɔ a official no yɛbɛtumi aka sɛ mo declare strike action wei no ɛyɛ deɛ hi bi a yɛhwɛ anim sɛ mo bɛni mo anim yɛ a anaa kɔpem ɛbrɛ mpanimfoɔ de amu bi sɛ wɔn bɛyɛ ama mo ansa na mo bɛba sɛ adɔpɛ wɔnya adagye adɛma mpɛmi nkyerɛ ma nea ɛrekɔ ade no ɛnyɛ ade foforɔ a ɛmu nyinaa mu nim nea ɛrekɔ soɔ between the glossack and the government aba ne employer ɛde ma yɛn we are the employees but what we are saying is sɛ ɔnte sɛ aban bi adwuma ɛbɛma yɛn no ɛmbɛ adwuma ɛnyɛ adeɛ yɛrekɔ ne asan aba ɔnte sɛ aban bi adwuma sɛ de ama yɛn ɛfi sɛ wafam adwuma mu nneɛma ehia me na bɛma me masetena mu ayɛ den na wosɔ mfa ama me deɛ a ɛnnɛ sɛ mete atua nti ɛno nti na mama te atua finally no na wadaroma wei a mokɔ yi sɛ ɛsunsunsansoɔ no yɛ ɔhatorɔ o Ghana yɛ mpanifoɔ deɛ ɔmote a baako pɛ na ɔmote strike ɛde afe ɛne pani ɛni aban aka aban abɔ ne fita doku ɛno so deɛ yɛabrɛ hɛ ɛwɔ hwɛ sɛ kɔ market kɔkɔ hwɛ sɛ deɛ nneɛma akɔ so nneɛma nkɛnsɛtis bi a ɛwɔ sɛ ɔde ma me na sɛde nso ne n'abusua setena mu ɛkɔ yie kakra na m'ani gye na menya mgye di yɛ adwuma no wo so ɔmfa ma no wopɛ sɛ na meyɛ adwuma no mewie adɛn na ɔdede mefa kɔ mu kɔ fie ɔboɔ ɛne deɛ yɛabrɛ before God a man yɛnyi sɛ adwuma no biem okay nti na no na wo kyerɛ sɛ wei no deɛ sɛ mokɔ a mo ne mo coordinating directors nyinaa na ɛkɔ drivers foɔ nyinaa ka ho mo nkɔma ne nka obiaa wakyiri saa ne teɛ ɛndura me ne me direct me ne ɛfrɛ ne sɛ me MT kasaeɛ meka kyerɛ ne sɛ mempɛ sɛ mehu sɛ me driver akita kaa no me no kasa yi mewɔ office anim hɔ director a new office anomakro new office apart from immigration fire service NIA for Shraj and electoral commission we need for office but central administration itself nankasa then obia or peer services biara including Kudra Kanta General, Registered General, Obino Binyan services. Na coordinating director do obeko. Oko, yes obeko oko. And as I mo kyerɛ sɛ ɔno nso mo mane nkɔ. Wono wa ambe adwuma. Dem kyerɛ no. Ɔno nso so amma adwuma ne bi. Da bi oko strike. Enti sɛ me ba Bremu Central Municipal Assembly na me hu obi a wɔ hɔ. Me pacho Ome metu bia ho. Ome tu bia me no kata yi mitigate ome metu bia ho. Anye say wo na wote hɔ a wo san dan security san wo. Me ne me executives ya securities ne ti ha.
nyame so nkyade ye ba na no makora nsi ha na eno na ayese yeze ntontomo pe na sifi akone mframa bɔ no o da bi enya strike no ni hia yen so what you say strike ne de ye enka ye dwuma ho ba akwaya brofo a Ghana se wa yi so a ayese ye me ye na wanye wote obi ote nche wo so yare am say eno ne brofo ye pay for it be as the best kasa brofo na kire wo yeah, man who can sing, talk about your economy. Because medical catches the teacher for the call, yeah. Somebody want to put now, Macada make Carandano, both say, Omo Asano. But Minoka say, or mine, I try, nay, I am the man attack on it. Eti wadaroma bwan na yenhu wo mo enne wo mo madwuma ani nsunsanso ebetumi aba ma obi a opesen ka oba ho na mo boa no e wo services mu minya medase ana rent control omo nyedwuma students omo nyedwuma environmental health and sanitation omo nyedwuma traditional council omo nyedwuma control accountant general omo nyedwuma birth and death omo nyedwuma register general omo nyedwuma asam itself are the other departments here nyedwuma agrek aye mufa omo nyedwuma enti we mu nyina na omo nyedwuma ene se ne Ghana no na ye chi agina ho no ya chi agina ho ya chi agina ho no ya chi agina ho na yese ayi ye wo haw a ye ne mpanimfo kwotena ase no omo ahwe aka na yesan edi bi beka ho yi se ne ye beba ne asan ase ye chi o wo haw no omo na pe na abanye ne pe no haw na ba she oni abofra kwa afuom na so an nyama na ka chen se ne duri ha ye duri ye be hye no wajo am na duo no wan hye abofra no onye no bisu ukuhia abofra bonye obi kya nyama na tofom aka che so wabre enfie mienu afini fani za MOU ye san August 2022 na ban ye wa ka che ye se obe implement in January 2023 1.5 good years unya waji so be ye odi enne ochina enne masa it's long overdue yabre nti enne no de mo tena fie yetifie enye yetifie kopimo bra mpanimfo de amo hwehwe on be ya mamo ne de mo da so atifie ye da so atifie until say e demands no apan de ba mayen era ma ye na se ne yemfansi ha no mo na yɛhwɛ baabi a susu ade bro ne horo bɛfa efiri sabre ya de kukusi ɔkyena ene na de kyen bia na mpanimfo abam ama mo ankoso antene fi bibre saa bibia ni enso a yɛbɛba wo nan so no wadaro ma sɛ de ɔyɛ man no waye ne saa man ne etifo yɛda se anopai abusia opani ane ko twe nkomo edin oje so ne owura abeka fojo ɔyɛ local chairman edema Bremu Central Municipal Assembly wo mo glossack ene se yene ne kotwetwen enkomo no nti wa kyerɛkyerɛ wo mo ene wo bɛkɔ adwuma no wo mo enkɔ adwuma no wa kyerɛkyerɛ ni nyinaa nti wo yɛ sɛ wo to afa hɔ no mo a ene ya mo ahu nti wo behunu kwan ya bɛfa so a wo bɛyɛ wo neema na sɛ wo mo kyerɛ sɛ wo mo ma controller ne nkrofo nkɔ adwuma ene na wo a wo kwakɔgye Ghana card e wo sɛ wo da Ghana yesi cyber attack no adwene sɛ ewachirichiri baabi a ene yenu ne ho mesrɛ awɔse nyinaa me yani kɔ cyber attacks no ɛso na yetu ho anamɔ ne titiriw na yɛkɔ abato afi mu Africa Center for Digital Transformation wɔn na wɔn ɛka saa asɛm yi a yɛnsa ka wɔn ɛno bɛbɔ nkɔmɔ saa nso so ɛna ekuo yi ɛka kyerɛ Ghana fo ɛto aba sɛ ebre no so a December 7th no wo mo nto aba mfantia ene pepe ene NDC sanse wo mienu nyina eduka daaya omo nyina eduka daaya nti ye nto aba ntia wo PNP omo so jese cement price regulation no hu hia pa na wo said ye owura KT Hammond wagye saa asem ye ginam no wotu ho anamo no a
wakyerɛ sɛ akyea emu yɛ enidasoa da so ɛwɔ hɔ ɛnomo enti abusua nkɔmɔ wei na yɛhwɛ animu sɛ yɛbɛdi ɛde ama wo na afei baako mmienu bi a ɛfiafia ho no nso yɛde ne nyinaa aka ho ɛde ama wɔ dwumadie no ɛso wadwenkyerɛ wobɛtumi de afa 0533 898915 0533 898915 wode fa hɔ de ba a yɛbɛkenkan ne kama ɛde ama wo Daniel yɛboa ampa ben ɛna ɔkyerɛ sɛ bro onyankopɔn kan ho yɛda ase paa ne message anɔpa yi wode ɛma yɛn saa nso so ɛna owura Clement Atefa ɔyɛ kane assembly member ɛma ɔmanfo a wɔmwɔ Tubotom electoral area na ɔsan so ɛyɛ PM ɛna deɛ onkura post biara na post a wonkura no nso no ɛnkyerɛ sɛ ɔmmɔbra me no kasa yi oni Ghana wawɔ so a ma no ne no obutuo na wɔde ne message yaba ɛna ɔkyerɛ so a proud Ghanaian or salute me pa hwɛ sɛ deɛ mede Ghana frankaa no agu me kɔn mu no a ɛna wɔn nso so kyerɛ so ma kyerɛ sɛ me Ghana ni a m'ani gye ho pa onyankopɔn nso nhyira yɛn ne message a yɛde ɛba anɔpa yi Honorable Clement Atefa onyankopɔn ɛnka ho ho papa Bertrand ni agyen kraku aka Papa J ɔse wɔkyean de free Tema New Town na on the politics a waso agum wɔ ha ne yɛkɔ animu no yɛbɛka ho asɛm ɛde ama no oyibo buaten so saa ankoma foster mo messages ni nyina yɛhu yɛbɛka ho asɛm akyiri ɛde ama mo wo a wodie nyama mɛka nsa no wadaro ma ya no wae ne saa yɛbɛkenkan de ama wo yɛkɔ na yɛne owura Afol Williams ɔyɛ convener de ma Grand Coalition Ghana yɛne nkɔ ɔtwe nkɔmmɔ wɔn mo na wɔn kyerɛ sɛ yɛnto abanti MPP ne NDC ne yɛmfa ho amra ɔpani wo timi nkan FM so ni Maakye na bibia bɔkɔ deɛ nyame adom wadaro ma ya no ama ne so kakra ma yɛn arɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn nante sie tiawa yɛnya ne nteɛ sɛ mukuo no ɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ afi abatoɔ no yɛnhwɛ MPP ne NDC anim ne yɛnto aba ne ntia wɔ mo waka ne sɛ yi a wadaro ma nkyeremu ne sɛn ɔpanyin bi da wase ɛde nkyia ɔman Ghana na ɛne obi a ɔkyi ne biara na bɛda so sɛ waba makate sɔpɛ sɛ ɔgye ma so nkyerɛ ɛfa deɛ nti a n'akyi gyinaeɛ sɛ anaasɛ yɛkuru yɛkyi gyinaeɛ sɛ ɛwɔ sɛ Ghana man ɔna ɔto aba ɛtutia amanyɔkuo MPP ne NDC ne nyina so nyina ne sɛ obi a wɔde n'ani ɛne n'aso ato fam na wadi Ghana amanyɔsɛm akyi ɛfiri sɛ yɛhyɛ Fourth Republic, that's from 1982 ebesi ɛne a me ne ɔkasa yi ɛyɛ amanyɔkuo mmienu yɛ from MPP ne NDC wɔn na adi yɛ so a wekɔ na woyaba wekɔ na woyaba etu hwɛ a NDC ɛyɛ ɔmanpanyin dada a wɔyɛ no baabi korɔ Sir Rollins ɛde di ɔman yi so yɛba Fourth Republic no from 92 up to 2000 ɛna ɔmanpanyin kofoɔ ɛbɛfa ɛba ɛfiri 2001 abɛsi 2009 ɛna ɔmanpanyin dada a wɔyɛ no baabi korɔ no de ɔman amanfɛ firi 2009 ebesi 2012 ɛna ɔmanpanyin dada a wɔyɛ no baabi korɔ ɛyɛ fifi akamesko ɔkɔɔyɛ ɛna ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama nso ɛbɛfaeɛ ɛna ɔde firi 2012 naa bɛsi 2016 ɛna ɔmanpanyin a ɔte so ɛyɛ yɛwura Adebankɔ Akufo-Addo nso ɛbɛhwɛ firi 2017 ɛbɛsi ɛne a me ne ɔkasa yi so wohwɛ nyinaa na de w'ani di Ghana amanyɔkuo no akyi awotu sɛ ɛde sɛ biasa saa amanyɔkuo mmienu wɔn yɛ mamɔfoɔ ɛti sɛ wohwɛ a ɛyɛ mɛka no nso kasa sɛ ɛyɛ counterfeit coin a wodane akyire a ɛyɛ MPP wodane anim a ɛyɛ NDC a ɔmabɔ adwene pɔn sɛ ɛwɔ kokoro mu no ɔmo bɛdi Ghana foforɔ na ɔmabɔ Ghana korɔ no yɛsɛ mekasa no sɛ
What you the trouble by Ashe? NPP and NDC. The NPP were a Bemua. But you can say, oh, politics for me, only electoral commission, only a Bemu Ama NDC. That's not NDC is so opposition. That's NPP were Bemua near the trouble. NDC because you need electoral commission in you need Ghana police in and you know, be Yabemu. And I was seeing sick as some things you guys economy now. Look at NPP at the Yako IMF, NDC at the Yako IMF. But the NPP for say NDC for Abon, I was sick as some to you, and your memory. That's not NDC for say NDC for Abon, our memory got some to you. Now you know, so I about the phone, I have so many minutes and a credit. Well, you check what's here on my book? What's your book? If you are going to pay that John Rollins, or you're going to go a pencil, a pencil, and I'm no cassette. What's your book? No, what's your book? No, what's your or so the idea a yet sustainable a development, a yet improved tuning for them, you give it to me for 1 hour 2 hours. And so you would have now if I told so share Ghana, your memona, I sent democracy, and you can remember Kediko, and can your friend say, or do a memu, or do a memory, just say, the 2 about the Vinya Caneno, and after the Vinya, the Vinya or money, and yet I'm calling them just say, we seek a summer entity, one memu, any normal, oh yeah, a deep and good tuning was of my mano, Government Nipano, Abrabasano. I will say, I yet to go now and yet as much as well. If I don't utilify you. It's you, Penny. Not utilify you. Penny, it's you, pa. Aha, and you ordered one more and just a Canadian Kebby, no, a Canadian Kebby. No, and you say, and then to clear, and physical some any quite fast as you can. And yeah, I'm on my man. I was saying, if I don't do none in young Faso, say you call Europe, Ubehuno, America, Ubehuno. And so, you may and it is all sharp. That the idea can say, I be a report, and said, all the general's report, Ghana for the donor more to a banner. A year more for my agent and court to say, woman, a year or minor, a qua, woman share. Na omo epese mu ehwemu ehuru se ye sika ye nya ye ne kwa fa so ye di no what we do all the time report wa annually die na bon se sika hwe gu papa when you say you create loot and share MPP for every ebo NDC for kwedi that's the NDC for the bo NDC for kwedi abra omo ati akoya so na ye kwa so so it will share on my paying abedi se fe no yezra Dr. Mahmoud Baumia. I didn't Yankee or Mampayi Dada, John Dramani Mama, any Mampayi Dada, Mampayi Dada, we don't go back with any data, a mama move pension. You may also economic wizard. Now, only incompetent, and of course, only incompetent. And so, the Mampayi, Abedi here, Dr. Baumia, and Yakuyan. I didn't see. We're getting a economic wizard now. What you now, Obebua, at the Tikasano. We met this Ghana, Basa, Ama, Omakopian IMF. I'm saying we're getting economic wizard, no Ababaye, digitalization assets. Was or digitize your system, no. 777. Usha, and you have to learn a material. There, IMF now, your coin, the third or fourth tranche, Abba, I have $300 something million, Abba. I'll bet to the Tikasam swap for Mohammed Ami Adam. And you opening what on my brain in tea. Say MPP nye NDC nya hwane ye. Grand Coalition Ghana and Yamini no a economic and political advocacy organization I registered. Yet you say minor political parties now. You say almost 5 years 1982 ABC 2020 no. Obi anywhere or could be a contemporary any MPP NDC could see a Gaya or making significant impact and say Omunya a minimum
anaasɛ aba yɛ fie no mo nyɛ mu elimu a ebetumi aboa ma ɔmo di nkunim eti yɛka mu nyinaa bom minor parties no ɛyɛ PNC CPP PPP NDP LPG ɛne deɛ aka no ɛne independent political movement no nyinaa ayɛ Nana Kwame Biako new force no alansɛnate ARC no ɛne amanyɔkuo nketewa ne ankorankora ekuo no nketewa sɛ yɛn nyinaa yɛ kenwa bɔ mi ɔmo yi baako sɛ wɔdi yɛ nim eti yɛbota no sɛ ɛnu sɛ electoral commission ɛni nkasɛm sɛ yɛmɛti obiara nfa edin a wa wopɛ sɛ obetena na wopɛ Ghana abɛnya no fɔde bia no na nka yɛyiye no yɛnkoto aba ne yɛ nipa mmiɛnsa ɛyɛ ɔmampanyin dada John Dramani Mahama ɛne ɔmampanyin abɛdi akyire Dr. Mahmoud Bawumia ɛne nipa baako a minor party no ɛne independent political movement no nso bɛyi baako no wɔn aka nyinaa ka wɔn akyi na wɔn akɔsi adan eti yɛn ti a yɛka sɛ ɛne kwa sɛ yɛfɛ bama NPP sɛ sɛbi ɔman bɔ ɔman fɔ no abɔ ɔman fɔm ama ka bi anim na ɔpani afole mpani sɛ wonim ho asenka wo ho wa wo sere mo ankasa kora mpo a mo kyerɛ sɛ MPP ne NDC nyɛ yɛntoma mo yi ɛde mateme ho na agye mo ti a wei nam ha afei na mo kɔ akɔ frɛfrɛ wɔ mo frɛfrɛ kɔbɔ akansie dɛn ne kyerɛ sɛ mo yɛ soronko kyɛn MPP ne NDC yɛ te so yi onim ade baako a ho sɛ MPP for any NDC for NTR yɛntie so obi NTR saa kasa wei sɛ no etia Ghana for sɛbi ebi mo esuban yɛ a ɔmo nim sikasɛm keteɛ ɛnso wo sɛ ɔ system sɛ ɔba bɛyɛ politics a ebɛdi n'adwuma anaasɛ bi a Ghana fo bɛdi na ɔma kyerɛ yɛn deɛ sɛ we want non-partisan group a yɛfrɛ sɛ yɛ like-minded people a yɛ no ɛnyɛ NPP and NDC political syndrome no a ɔkuta mu no ɛno bi ɛne sɛ ɛso no bi yɛn mu no ɛyɛ Ghana bɛbunu anaa Ghana ni biara ɔwɔ akomapa ne adwempa no ɔgye sɛ NPP and NDC ama ɛne yɛka wɔn bɔ mu politics na yɛyɛ no yɛwɔ partisan politics ɛne yɛwɔ non-partisan politics baabi yɛ ɛdi no yɛ sikasɛm ɛkɔtɔ hwehwee eti yɛka sɛ ɔman ma nyinaa sɛ wodiri sɛ politics ɛyi o anaa yi o politics na NPP and NDC for ayɛ naa ɔmo bi abɛdi 2024 aha yɛ ku nti yɛbi ka sɛ yɛbɛyɛ sɛ yɛ suban ɛne yɛadwen ɛyɛ korɔno ne kasasɛ ne pɔyɛ adwen no na yɛnka yɛ ho mmom yɛnyɛ baako ne nipa baako ne anim yɛwɔ abosome mmienu deɛ this month and next month September na electoral committee bɛbie saa yi mu nti no yate Ghanafoɔ yɛbusuo ne Ghanafoɔ kasa independent political movement structure no ebusuo no ɔmo kasa minor political parties no structure ebusuo no ɔmo kasa ɛdwuma no ɛdin yɛbusuo a yɛyɛ yɛsɛ nkɔmɔ a yɛbusuo yɛdi nkɔmɔ ɛnu September no wobɛte nka ebi saa ne ti yɛkɔ September wobɛte nka because ɛyɛ na mente mu wase ɛbɛwɔ mu apepaase ɛbɛwɔ mu saa na teɛ wokɔ de fifo mu koraa ebi wɔ mu ɔmo pɛn NDC ebi wɔ mu ɔmo pɛn eti wei na yɛ ade foforɔ na ɛyɛ sonko koraa no nipa ne nhyɛ dan tia tie ne na ebi so na ɔmo kasa sɛ yɛpɛ sɛ egye ɔmo ne ti wɔ bea ɛna ɛwɔ sɛ yɛtie wɔn sɛ wokɔgyina ankorankora sɛ NPP na NDC esitie no nti nyɛ mu ntia kan eti ne nyinaa yɛ sɛ wɔn bom ne nipa baako ebien ne nyinaa deɛ yɛ sɔpɔ yɛ sika yɛ ne ndeɛ ɛne yɛ su ebi no aboa ɛde system tɛbi tena aboa yɛn ama adane ɔman Ghana ani na afei ama amamuo ne sikasɛm so no ayɛ ka bɛhwɛ na yɛn nso yɛ tia ba bɛyɛ sɛ yɛ iri fa yɛ a Ghanafoɔ titiafoɔ nɛɛsfoɔ dane kɔ no yɛn nso yɛ tia ba bɛyɛ nyɛ system a ɛyɛ papa a ebi tena aboa dodoɔ na sɛdeɛ Amerikafoɔ de anya no. Okay. Abani afọ ma yɛn ase ne yɛmfa nkɔmɔ ne si a yɛnyɛ ne kagya bi daakye ne akyikyi yɛbɛsan aba ne abɛtoa saa nkɔmɔ bɔ yi so yɛda ase anɔpa yi. Yo. Openi ne ko twe nkɔmɔ yɛ owura Afo William so yɛ convener de ma Grand Coalition Ghana media maka mɛsan ka ne biom so ɔmo aka nyina nyi serious ne openi keke ne openi keke yi wa kyerɛ na adwen but ɔno ankasa gidi wɔ na akoma mu so ɔmo aka nyina nyi serious MPP ne NDC ne ne yɛwɔ de yɛ pɛ ne yɛ ma ɔmo nyɛ ma yɛn sɛ de yɛ pɛ ya ma ɔmo anya ma yɛn na sɛ yɛ se abrɛ wɔ ɔmo ampampa de a
ɛne ɔbaako nsɔre ne wɔnkyerɛ sirani abrɛ ne yɛn aka nyina ni n'akyi so ɛnte saa paa deɛ a ɔmo ɛtetete hɔ no mo grand masters no ho ahoafoɔ nyina obi ɛkyerɛ n'adwene meɛ na ne ɛhomrɛ a yɛbaa yɛtoa so Adwa we just many who dance and medjo man for proper. Metre hunchu capsules. Abada why makana de kaya new. Hunchu capsules e wo hon mo a. Entre ma prostate enye kese me hawo. Omanfo amodun so tentem. Mo amodun so so a ne mo yam ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Wodo so so ne mo hihye no. Obo ana Johnson kra mo apai bienu na ya bese no ho. Obi so hon mo a. Johnson de tenten wan kan ho kra na ya Johnson gu no ho. Ebi so Johnson kra etwetwesi. Simon hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Me nua no ma. Ya mani hunu ba ko ye fichi kro mu nsam. Na me sei Araba Bazen pills ageme pa. Enti me kan forma mo. Sa wo kwa fichira. Wa ya sitimi hwe wo sa na wo ho meti. Eto da bia emoja ntimi ba pi dodo. Ana kra se bia na twetwesi. Ebi so kra de emakra. Emoja ntimi ni mu afusa ne yie. Eto da wo kwa mpo no sa wo no ho kani be hia. Wo enu ni afichi kro mu ha wo nkaye ni nyina. Eho adro. Ani Araba Bazen pills. Araba Bazen. Ena be ma wa your best man na opese wo ye no. Odan call LB Amuafo. Na Twumesi, Kennedy Drugstore, Well Green Pharmacy. Mama Doris was asin for so. Francis Mesa was asin for so. Frank and Doctor Pharmacy were Esekuba Dobem Brakwa. Unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. Hey, Efia, me hu wache papa. Bra, na nse yade a me yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea ankasa abrei adibone. Ado we na aka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni padua mu gyan na so yie. Na senya hoden akutie nyarwa hodo a ewo ni padua mu. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hie mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwumre nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni padua mu no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Sano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edu de adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton nro ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta daso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi Herbal Tea ana eye immune system support. FDA age adwade nkratwe atum. Yes. Adisiye oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. Just like animal farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence. Islamic leaders silence. Kings and queens silence. Traditional leaders Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. Abusia ye na se watwen ye me akwakoto enkra aba ye to adwumadie no so e wo fi ha no de ama simanum e na abo apa anopa no nkono ho ofre me obowo ba ofori amanfo Maakye ene dwumadie ni din station ni din di ahenkan 93.3 FM. Eno ni ye frequency modulation megahertz ya ye operate e wo so. Se owo yen potem ha no mo a enclave ha no betimi atie yen through eye 93.3 no eye FM no. Nyemom unim potem ha na wo chiri ama no ne still opese wutie de ekoso ha. Betimi ajani o Facebook eye ahenkan 93.3. YouTube nso sa na fe www.ahenkanfmonline.com no .net rather wako kenkan sema hodo mu kruchi edi gu ho no enyina yabeto aso na fe yede enkomo no ne aka de ato aso kama de amawo krata yi eda manimu yi efri eye oman yi court batan na maame a ono ena ochiro sa krata we no eye maame Chief Justice na maame Chief Justice ena
me no kasa die ne nsa hye sa krata no ase me pese me kenkan sa krata no e de ma wo ene sen wa recommend ye kasa ya recommend a wa bonkrofo bi din dia mana na rodankwa akufu ado Ghana mampanyini se saafuo we yom ya ade ene nti nana emu mu din na onfa omnko eye Supreme Court ehun samana e bebre. Honorable Chief Justice, Republic of Ghana, ena ne nsahye sa krata yase ne munsem etititia. Krata watchro no May 30th May 2024 year. Ena Office of the President in Sakano 4th June 2024 yi. Into was His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo, President of the Republic of Ghana, Jubilee House, Accra. Your Excellency, proposal for appointment of 5 judges to the Supreme Court. I write to respectfully request that the following judges be appointed to the Supreme Court of Ghana. 1. Her Ladyship Justice Angela Mensah Humia J.A. Anna His Lordship Justice Eric Chibafo Ononso J.A. Ekanidin ho. His Lordship Justice Edward Amwakwa Sante Ononso J.A. Justice of Appeals Court ehonmo na wo. Her Ladyship Justice Syria Pamela C.A. Kuranting Ononso J.A. Her Ladyship Justice Efia Asari Butchi Ononso J.A. Ekanidin ho. Or say Justice Asante's term of office at the ECOWAS Court ended on 31st July 2022. He was requested to remain at post on account of withdrawal of Mali, Guinea, and Burkina Faso from the community. His current tenure is expected to end in 2026 or earlier, when he is expected to return to Ghana's judiciary. Enu nenam so amamami abo empanimfo enum yi din se empanin se etetu a ebo bi pumam eninti onhwe na saafo yi ommo wo mu din na wo mmra meye judge for Supreme Court. Issue we ba ye no nkrofo bebre nu ahyase omo ka ho nsem. Krofo ahyase ka ho nsem papa edie benti ena nanado last minute maami peso yesa appointment no. Na appointment na nkasa kra no Ghana emra no eka sen ewo ho. Edinti we Ghana constitution no a ne fa bia ma omampani tumi se obetumi abobom panimfo bi din amomakọ eye Supreme Court no. Eno no ye in consultation with the judiciary no. Womo empanimfo Judicial Council afe Council of State empanimfo ena Chief Justice no so no so gina dwenkyere ena ono kra part of Council of Judicial Council no oka ho ebi enu nti se ene ono ankasa kyerɛ krata anso de aba wo kyerɛ se empanimfo ya bɔ adwuma na me pese opani wo hwɛ wo mo nkrata na wo mo nnwuma a wo mo yenim na obo mu din mo mo kɔ Supreme Court ana te se is in order na se nana do beji atum na watu hu anamon se ontu hu anamon no eno na hu komodie ahyase a ekoso dendenden afi ye beba back na yaba bidi yen komo no a egu pono so no yaba na aka ni nyina ho asem soso ede amawo se wode afutuo di ama Ghana fo se abatwa ye kwakoto na afi no bibia betumi asi enu ntia wo se ye da ye ho so se wo da ho so no eno no ye chen se wo betena ho no mo anu ama ensem ato afa wo so na eno na anope ye pese ye di ho nkomo kakra ewo efie ha no mo ede ma wo empanimfuo bi a ye no mo baba bebo enkomo ede afa security ho ne ho nsem eso ye ba be ka ho asem ewo efie ha mame fa sedan koma boafo a wo mu kra yimu na fei
ɔmo hwɛ sɛ yɛ dwumadie yi ɛbɛtɔ akɔso abribia no yɛmfa seda kakra nso mfa ma wɔ mo ODI Electronics ne share Odi Media Network no say TV na opɛ, air conditioner na opɛ, fridge na opɛ, deep freezer, washing machine na say rice cooker, blender, kettle ɛna wo pa wadawro ma wokɔ ɛyɛ Odi Media Networks wo mo ODI no hɔ a won sabe tumi aka bi yaka ho asɛm de akyerɛ wa sɛ OP bi a wokɔ a wobɛkɔ kyerɛkyerɛ wo nsɛm mu ɛboɔ no ebi a TV no ɛyɛ teku ubetua sempoa na sempoa no aka na kyerɛ yi odi abɛka ho odi ane sɛ obedi no credit ama wankasa ho ho na wadi no credit edi ama company no sɛ ne ɛbɛyɛ a ɔkyena wo ba yɛbɛsan ama obi mu yɛmfrɛ wɔ mo 0539 500 514 0539 500 514 ofrɛ saa number na ɛyade a wonsa ebetumi aka wɔ mo na no madin enkomo MTTD hono no wo me pa chew okwa a onsa beka wo mo afa Yesumo Herbal Center Kumi Herbal Tea no me dia ba bonten Kumi Herbal Tea ni boa boost immune system na mo wenya hoden oni padua ni firi uti sukusu na ase benya hoden na nyare wa hodo bia ya na pija ni mu no wako de atia ni nyina me pa chew apinfo ema tan ema mo manufo afa mmofra wo nyanya mfinhia du adure wo ntumi nnom bi eye tea no wo ntumi ennom ebi Nana Chumesi Amoafo Ochini Ba Kennedy ni nyina wa kyem dan ha so edu nso bra Joe bra yawo bosome okọ ho a wonsa beka bi wofa yawo akyea se bra Mike nso so ewo eye akyea se kede ye kokwaku amu a hono mo ne yensa akokan de uni mo bi o ma ware mfie bebreni a wo ho aye den akwadan ntimi nsu fie hono mo a me pa cho mfa nsere wo mo na emom obetumi ama wo mo akwankyere se omo mfrɛ Dr. Paul Kumi Minta sanse wo mo ekɔ ne ho nyina ne wo mo ewo ntafo wo mo ewo ahinasa wo mo ewo mako bouncing baby boy ni baby girls no edoso pa eya na wa mo ma frɛ Dr. Paul Kumi Minta 0248716402 0248716402 and a 0503 785656 0503 785656 eye number obe frɛ na yetumi age wo so cement ho nsɛmsɛm ade a ukɔ ɔmayimra hye be fie a yɛra keti hamon ɔde bill no li no afei de watumi akɔle wanya akɔle li na ɔhwɛ sɛ mpanimfoɔ nso so be go through all the processes first reading second reading third reading jumpy mpanimfoɔ gi tumu wia afei yɛ ba benya price control cement price control board a wɔn no mo be control prices no ɛde ama mehu sɛ raise issues be bring nkrɔfoɔ kyerɛ sɛ da bi ɛnyɛ cement prices na wɔs yɛ control na mmom sɛ wohu sɛ obi manufacture adeɛ na prices no enyina faako fluctuate saa no a enema ya account 2 no dɔɔso 1 city depreciation ne ka ho ɛne nti bebre no a kyerɛ sɛ se yɛpɛse yɛ control biribi a ɛwɔ sɛ yɛ city ne mom ɛna wɔ sɛ yɛ control sɛne ɛbɛyɛ a ɛno no bɛboa because wɔ nipa no ɛnneɔma a wɔde yɛ ne manufacturing no ɛwɔ Ghana ha no dodoɔ no a ɛnyɛ ɔman mu na ɛwɔ amanɔne ɛna ɔmo kɔkɔfa ɛde free ba ɛne nti so ɔkɔkɔfa de ba na obeduru port na atwameneboɔ ne da so na ebi a ɔbɛyɛ ni nyinaa wie na production cost per bag 95 Ghana cedis ya you don't expect the person say ɔno nso bɛtɔn 95 Ghana cedis ne pɛpɛɛpɛ den a ɔde kakra de bɛto so ɛno nti ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ hwɛ na ɔmo create an enabling environment a ɛno no will help manufacturers no so that they will not beat down the prices ɛma yɛn wɔ fam no yɛ ho nkyere yɛn ɛna no so manufacturers no asɛm wɔn bɛka yɛn ne sɛ ɔmo deɛ ɔmo betumi ayɛ ɔmo prices no ho biribi na mmom ɔmo a ɛyɛ na ɔmo deɛ no ayɛ biribi ɛwɔ hɔ no ɛyɛ ɔmo ɛba betu akɔtɔn no sɛ bi a me ne makɔ hɔ ne makotu ne mabie ɔboɔ enterprise me ton cement me ton nasefoɔ saafoɔ no mumu na ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ na ɔmo de prices ne bi to so
But if we can still do something about it, to me, I think we should be able to do. After one more many bring penny for so no mudi so many bring penny for so. Nanso so ye tu benkumu for no. Na ye tu ni fan so fo. Oni mu die ntia. Wo mo e ton cement no so bebere nu a. Epe so wo nya wo ho ntentem. Bebere nu a take advantage of a system no. Said ye nye papa no. Enye cement fo nko a. Omo etwa nsuo. Wo mo e bodoko no. Na no pa dokno e kokoto ye. Minim ara. But I was here no credit my ho. Fante dokno no. Wo hwe ewura twade bi omo apomade ahye dokno num. Na omate dokno no be se edwie e de ato wura ne so. Uhunu ade no aye kakrasa no e wagene se eyaduane nko a. Okwabrane ahyeda ko wura mu akotiti wura bone twade ene wate dokno na to so. Ene wode afa ho aye ni wura nko a. Hwan na odada no. Say 2 cedi na wonte a wo se 2 cedi mente. Eye 3 cedi na wo mma wo se me mmo. Na emom emebo ne te se dwie na ma me poma twere ewura twere mfa nhyem. Emfa me dada yen. Eno no wo be koburu nsam James Street. Me ma dwen kire. So I say, eti ya na mpe bebre bi nso gina system no so. Oh, eni ma nko yie, eni ma mu aye den. No mo nso agina so na tirimodin sem. No omo aye omo de bibia wo ho. Eti me de owura KT Hammond. Sa okun no a okun no. Meta na chi na emom ye ta na chi no. Na omo nso so omo famu de wo so omo ye. Edema manufacturers. Womo hwe no omo ye. Menya sure say manufacturer bi e ka obebo as production per bag na wabo ka te say bi a 20 Ghana cedis. O se me kwa koton ne 90 Ghana cedis. Eno na ye trimodin sem. Se sa ne tie no omo ton ne sa ye trimodin sem. Sa nso na me expect obi a ono no bebo production cost no. Obebo ho ka obe bibia be wie a bag no. O ton 95 Ghana. O se sa nipa ne mra meton cement no 80 Ghana na 70 Ghana. Adan ya who control price. Eno no so de enya de be yi sa. Eni ti obi anya ne famu de na yemfa asubie ntina omayimu. Na eya na ya were ho de kire se de ekoso nyina no. Akatua ye de ma yen se bosumi akatua na nsesan yo. Akatua senka ebi anka de ekoso yi na system ni mu ago kakra na yen wo private sector no. Private sector ne yasam ye mobo yasam ye mobo private sector no. Na say assembly fu de eye ya ombeti atua se de o mate yi ene omo beda omo nkwa adwuma na wo private sector wo tie atua wo beba ne afọ obi foforo de ahyem wakatua so te se wo singlet woni ho akoka o boss no yetin so okoto wia ne ba wia hwan ne kwaje ne yonko tata ton unya boss a ono no ne kuma eye kama onya obetum but the means to increase or salary no anyhow. The means to increase salary no ni ho. So na aye bibia o ho twetwere ye nyina ye bo. Unhu se wonfa ne nya ho. Unhu se wontena ne ho. Ade nso yesi ba bia akra so nyo sa. So enka sabio yesi okonfo boni a watena aboa ya afo ho. Ama konfo papa aba beto ne de se ye ko Thanksgiving won sin ka yi ne din firim etinka ye ne no na tena ne de no ne yenimu no yenimu a ne yenimu nkrofo yi mena ne nanso so wo twetwetwe a wo twene basasin onya sika ne bi ba bia ene wo de aba beboa wo onso te ho de no ebe hi enya hwe na ompena ba wo de atete wo che so enti ama brabo no aye bo no aye ne ho kwasia na ntan twene bi no aye bibia wo ho enti e besere mpanimfo
ye kam na nyi ya aya ne du bia na adwenbone ba ye nyina ye tirimu o enso mpani sa adwenbone ba akura tirimu a oto ngom o ye ne den na ye yie kuro bi edin o ye ne den na ye yie ene etete ho ne de awurade boa me awurade na ehuna amane okoto jini na ya toto ne buomu ni sika a ode to a yesi awurade okoto ntos usika nso yesi awurade okoto duro usika nso yesi awurade nta awurade de o trende papa o Ghana ha ya ma awurade trende ne nka ayi Twitter yi a obekọ na ho na trende ne odi kan Ghana ha no ya ma awurade trende papa because bibia ni edi na awurade ade e wo se na naro dan kwa akufu adom ye em ye ho toyen no wo mo nye ye nyina tetete ho pretend say we are working for the people meanwhile the people are suffering and ye nkwa na ye dwene ye ho saa awra ho samu awra ho sam anka private sector no omo ready one more state of the nation hwan no and we supported private sector, we supported yenim private sector kra omo support to omo because yen tie support no yenhu bi wa hada say bia sisika bi aba radio stations no ye private media stations no ye ma wo omo sika yi omo fa mi omo adwuma nim wɔn fa bi kura nka akatua no ho mfa ma wɔn adwumayɛfoɔ ɛmfa obiara ho radio station so o sika wunya nyinaa yɛ advert na ama a oyɛ den na okɔ w'anim ɛno ɔman anim ayɛ bibia wɔ hɔ saa okakaka nika ni ɔno nso so kɔ dwemu akɔtɔn no a enioma kakra bi a okwakoto aba no a ohu sika nyina besa ene meya bie store provision store yi okọ no obi esu adan a o se drink a mekoto na enra na ye sei ene mekoye ya pagya bonim enu ti basa na akwakọ se una ye nipa boni ni enso ye nipa boni ni so hu etimpanimfo bibia ni ho ambetimi ayafa de ekoso yi ho entosi ayenya bi nto e kwabosumi mienu komiensani entosi bua yire den Ghana ha yenti simpanimfo oka ho hwe ye bisa om den no mo ya fa ho amayen entosi yenka sa ban ni mna medua entosi omo ankasa edua entosi nanka mo nso mo asene enkomo aya na yedi ni nyina no se bia ma bate so odan kwanta ha odan kwanta fo wo mo ya adwumaden fo wo mo pa adwumaden wo mo ani ha adwuma ani ti bi do mo ebi do buro ebi do banche enti odan kwanta fo yi ye mamo seed no eburo ne ayi no ye mamo apaafo no kra no ye di mfidie ba sam mfidie no na ba beboa mama do no matimi ado kese aban fasa aka ne nyina ye di mfidie de ba beboa mo awoma dua buro no ne duduom entosi no ye di fidie beboa mo ene ye wo fidie ho no atimi de bo nkofie nyina yakoso aso amfidie ni bi di aba nkurase nti wodi nka yenya no one village one machine edo now empanimfo ya ye no omte Ghana hey enya MPP fo nko a o ebi enne omo na omte so nti ye ka ne sei ya eya na be ye se eye omo nko a ne ye keka bi a kire wo mo empanimfo ya no omte so se ye wura mahama ba ye obe ye ni yi a megidi nsanka we mu ban kom so beto aso because me nya sure say ono no ye ni we mu ban no mbe se no so mo ma setena ni mu ye den mu yire tawe o kasa no wan so okuma mu ano opa so ya na ya homete semo ahwe ye beduru ba bi no live worship ni nyina ibeja akoye o
Jubilee Hospital sa no pay me kan se ompum dodo wa to fa ho no mpe onhwe obeboa ma ho ato yebekodi nkomo ya ba owura Abubakar Isaka ye president the man Cyber Security Expert Association of Ghana yene no ko twe nkomo enkomo aye ne opani ko twe nyina fa eye Ekuoyi Africa Center for Digital Transformation afutu a omde ma yense Ghana betumi afesi cyber attack threat eye December abatwa ye kwakoto ye route ye nkan kan fam suni ma chen Mejoso niya na umpum boko de nyanya do mo hoya pa so na sana menene kafe we ye obo ba ofori amanfo alright so ba that's it Alopedi wadaro my ba onan so enante si ti ye boni tew no watimi ato ade we ye so Ekuoyi Africa Center for Digital Transformation woni mu wo nsem wo de ato dwa no wakenkan bi yes Martin and information is what we buy and I think you mentioned us you Cyber Security Experts Association of Ghana okay bosome takai train yan share the white house we be ebaye ayaka yakata fa ho akem ba yan yapensa communication and my press statement no artificial intelligence and in short you can AI but near nkofo airtime Center for Digital Transformation airtime ACDC asema eminent I was in for into yes process I say a idea as a Ghana for the monarchy from now I'm continuing my year it will help in this coming election. Okay, enti say omoka say e likely see betimi afesi sa cyber attack threat no a omo pese omo kire sense ye kire mu ama wo mo e wo fom no atimi ate sa nkomo yase a omo pese omo kire sense pa. All right. Ngofo omo dem since Abubakar actually about on stop. Tell you no about so asijamo omune electoral commission. And the electoral commission so the about no the system year. At the close of polls, you know, idea transmit election results. Echo the idea of the coalition center. Almost talk on this so transfer election results. The men no voted yeah. You voted here, no. The results are now almost can you at the polling station, no. On that transfer side results from after coalition center. And as about the transmit here, on what the fact are there for function. And I say about the fact there for function. Now, how sooner among the baby to me, among for more Argentina kakra. I attack people with malicious intention. Everything after financial. I intercept this transmitted results. So we intercept here. I will quite a brain so I'm betting I done the results. Said the also I'm party A and your 100 votes and a party B and your 50 voter. I want betting me as a vote and another party B and your 100, not party A and your 50 votes. Matter final results on after electoral commission coalition center. So this is what we call technically a kind of man in the middle. Man in the middle makes sure that there for 10 times information now a free one kind of polling center and I say the constituency coalition center for national coalition center for internet so no the best imagine thinking through the network and internet connectivity no bit intercept the election results. I don't see how they do it. Everything about election also. So at the end of the day, no, it will not speak the true reflection of the Ghanaian voter. And if you Ghana voter, okay, yes, so my party, yeah. The man in the middle attack now, everything about and also one of the cyber attacks. Everything assistant and I say, thank you for everything assistant results. I'm a party now, Ghana for air trauma. On win election, no party dinner, and making our win the election. This and many more, and a series of attacks, a bit in the
And one thing, perform anchor, I mentioned maybe that can say, you are one of the cyber attacks to be a insider threat. And also, they are very dangerous, even in addition to all these attacks now, insider threat may be a or inside. The young can say, or Juma or electoral commission. Also, I dream here, sir, a little bit maybe I access election results, and I say a bit in your taking your maybe, so a bit to me as favor or no pay master. And this is very dangerous in this coming election. So you want to phobia or more inside. And an insider person, a basically, you'll be a number of me say, or assets, say, to me, I use Juma, also, or the before. All these things are areas, technically, obedient to me, here, obedient to me, I have a series of cyber attacks, electoral commissioner, or referee for this election. There are series of them. Website attacks are populating the election results. Also, in the current voter registration now, electoral commission website, you will note that the updated figures are the number of people registered as a result of the voter registration as a customer. The number of population at the top on the website. So, and all these updates, also in 2020 election, some of the results now electoral commission publishes the results on their website. And the website also have vulnerabilities. A bit for the back door, and now a bit search. I use open force. This maybe attack the electoral commissioner. It can also form part of series of attacks now. A bit higher. The kind of according to this fact, a comedy away in the website A1. So let me ask you something. Not a Ghana for many now, you have logging into the official website of the electoral commission. That the election results are. It will rather go in the way of the person that is having that malicious intention, but not the true reflection of the Ghanaian populace. And I say the true reflection of the electoral commission information that I'm going to website commission. This and many more, in this coming election, as far as cyber security is concerned. And I'm glad, sir, in conform almost far Nigeria attacks now, cyber attack now, a true or more. In their election year, I think somewhere like the cyber attack now give reference to attacks a bit so other African countries, Nigeria, and Sierra Leone, and almost go for Ghana, cyber attack a troll electoral commission website in 2016 also. And all these references and by and if these things are happening in West Africa and even happening in Ghana some years back, anyway. Idea also you're taking your money now, the true reflection of the Ghanaian population reflected in this election year. And yet, the okay can any no obi ni interest will be more set we all mama mayo. Ayana omo interest in Tino Babe 1, 2. Omo on crofire omujina omudimu yesa edema woman and omo the omo no they just want to cause chaos. Well, there is no attack without a reason. And there were nation-sponsored cyber attacks. And there were business competition attacks. And there were personal interest attacks. And obviously, the Obi and the cyber attack and the Ghana election, then it's obvious that the reason they say Obi na sponsor no say on idea no in favor. So obviously it might probably be fair political party be assume on say yes idea. And let me suffice to add this information, sir. Some of these attacks, it doesn't happen with one person. It's a team of people that actually orchestrate this act. And definitely it is a sponsored activity.
and the objective, is very clear. So yeah, intercept this information. Not you say information here, electoral commission headquarters. Young Nipana of Ponga and the na, and your young son, no answer Nipana of Ponga, and tell they are about one air question, or no, and now, so obviously it is a sponsored activity. I remember some years back, one of my lecturers at the Vancouver University of Science and Technology, he was able to disclose to us, sir, in 2016. Any 2020 elections, they were responsible for the protection of the transmission of these results. And we have to share some of the challenges in 2016 and 2020, some of the challenges they face in ensuring the protection. Series of attacks are ever those attacks. So it tells you that there is no way that you have electronic transmission of election results. Obi and the key attempt to say Obi the information being transmitted from one end to another. I know who say me political party now, me person or women now, and I say I say yes idea now. Any necessary. Some of these things are sponsored and they are obviously a paid activity. Okay. And we are quite say no na was say a handful na almost taking notice. Is it the cyber authority no what Ghana ha? And our ministry ben almost here in charge also almost say we need yama so. I'll say a joint activity. Also, maybe can say if these attacks are going to happen, they happen with a group. And you know, go for almost the boss bank. After the attack then they also have to be a joint force. And at this joint force, I was there, the Electoral Commission, an important part or component of this whole protection agenda. And I said, number one, I was there, you're not a here, say, I'm there for someone, and sure. A risk aspect, and I guess A, B, and C, Namuya Ponti, and you know about the transmission. I can say I see for now, mobile yes, coalition, Zuman. No about the transmission, I'm say, possibly an attack. And it's our training, no, I was an electoral commission, and yes, I training, no pop. Secondly, you will be almost on the security operation center, and not incident response. Incident response to make yourself. Natural here. Area or Chinabasco, natural to throw out. Women say, Ahenkan FM. They are memorial then, Yakasa. But then they are, not this year, they be not a and I get that back. One who said, and I said, telecommunications, one who said, my show there 4 times and I 5 times and I must show at all times. Then the incident response team will know that this is happening in an odd time. And you know, it may probably be a malicious call. And this transmission, I was say almost security operation center, a bit more incident response, and it's a more transmitted election results from the Boku constituency at the National Coalition Center. It is Obi and enter election results in the from Boku and Maka. This basically a more transmitted after our session. And a more transmitted, there should be a transmission point and a receiving point. And the incident response this result is possibly a malicious result or a result that is not trustworthy. There should be an incident response that should be orchestrated by a security operations center and electoral commission. There was just shows the electoral commission is proactive because cyber attack it is something that is imminent. And I think now come once I said electoral commission, I was saying national security, I was saying prominently the cyber security authority. Ghana among Mukini in Cyber Security Act 1038. So among share and therefore a home bank I was saying part of this
activity and I said this kid I'm going to ensure protection. Now, then we can have a comprehensive and a proactive approach to it. And of course, we the cybersecurity professionals are always available there. Against this cyber threat, we are ever ready to also come on board to help them. At the long run, the Ghana being a free and fair election now. Then, as a cybersecurity professional, you also look at any other boy and one back to say, hey, you also contribute here to the free and fair election. Okay, my final question, I mean, now now we so. And now know you say Facebook, say what say content creators. Omo be sha se ama wo mu sika wo mu adwuma no ho na je so mo monetize wo mu adwuma no we no keka mo de no ho ana we ni de gina ne nko kra egina ne nko ba eyade eye wo kamen o sha among all the social media Ghana for use Facebook is a social media what the highest population. Like I said, the highest population in Ghana must subscribe to social media platform. It's almost 10 million of the Ghanaian population using Facebook. It's 9.something million. And I also the numbers in Facebook are change Ghana for a more social media platform via you can think of. And the unfortunately the brave a more creative content, or more educated amount for. Or maybe disseminate information. Say, Ahenkan FM movie. It's very good. So at the end of the day, you recognize their efforts. Now, because definitely, Meta, another company, almost Facebook or something. They are obviously getting money out of it. And just supposing this social media platform, which you kind of say YouTube. Oh, sure. They are all platforms that seem to content creators go create content audio. And it's YouTube, why can't Facebook also pay? Because people also go there to do what? To create their content. And the idea a bit is very, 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 very important. Content creators. Remember, one of the show was on the verification, the idea about what we are meaning share. Me am recommended by the idea so meaning share of the day. Share. Oh, yeah, Obia, of the month that you can now say, okay, to content or mobile share. Then you need to be among the monetization categorization. And I say, verification, I do call it category. The next idea, I know be able to Facebook, be able to say, okay, my name is Facebook against your channel. I must start because my post 1 or 2 times together. Oh, system no matching. Why your content are checked? Or content in violation to any community standard now. And I say, or content, you know, a idea a boa community, a boa community. Now say the market say, okay, you fall under the category. And you know, or content to be able to you know, over some number of visa. Any of the video say, edit them out. And I'm very sure that Ahenkan FM, you will start to be cashing out of this. And the idea you are coming. It has been long overdue. And then I'm come once more. And then they talked about it for a very long time. But to me, I believe Meta, a year led by Mark Zuckerberg, you know, or he has been a little bit stingy in terms of monetizing and giving paying content creators using Facebook. Okay, and your Facebook is one. I'm not for AUC on WhatsApp. I'm not for using Telegram. And other social media platforms are under Meta. And it is long overdue. And I idea you're welcome. And it will help content creators in Facebook as well. Okay. But there are implications because I'm not for the turn your ma and I'm not for the your ma and fata. And you know, the categorization, the back, your content is following standard, community best practices. Then it is good for people to start getting paid. Okay. Yerama, yenasi anopeyi. Yo, much more than super. All right. Abusia, openi ene kwotwe nkomedi on jeso ne Abubakar Isaka wono eye president the Mass Cyber Security Expert Association of Ghana.
ɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ no Jubilee Hospital na egu so ani edi ne ho adanse ɛde akyerɛ wo sɛ umpom dodo na pe baabi akosan ho yade ya na de wani akyerɛ mu ɛwɔ Jubilee Hospital de anopa kosi anwumre wo mo yɛ adwuma a wɔmpɔn mepakyɛ oni mu bi a ne se n'ani ɔwɔ how bi ɛwɔ ho a wokɔ hɔ no mo betumi ahwɛ na ɔmo atoto nneɛma de ama wo kama Jubilee ɔmo numbers ne 0244 575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 ofra Jubilee for bejo so mo insurance aban de and afi ankrankran de Ahenkan FM Intertown Football Gala no so eguso a ye hwe animu so ba be fam forms no he say akato na bro na duru ho enu ntimu amaba be fa no enche yebe ye draw no ne ne ka ho ni nyina mo bete ho asem enche kra entimu adaroma unyam fa wodi abra be fa na we no yaka kan no nipa mienu miensa pe ene betumi aba se unyankopɔ pɛ so fa so de epagya wo mo akeke ene nti yenka ho asem bibrebiem wani gye ho a number ne 0241512388 0241512388 eye number abɛfrɛ na yagye wo so kama pa mepa chaw sɛ opɛ wo ba na do ho behiem bia mofa forms na free na mo awie no eye 300 Ghana cedis for participating eye fee no na boa wo kama pa Frakoma Community Hospital so sa no pay opɛ baabi akosan ho yade na wo nkran ne mpɔtɛm a ka kyerɛ wo de hye so wɔnkɔ Frakoma Community Hospital 0597005963 0597005963 eye numbers ya be friend Frakoma Community Hospital ajo so ama saman eye Olympic Stadium hono ano obefa taxi ewo taxi rank ho ka kyerɛ se wo kwa Frakoma ho mo de obekɔ no akwa akwaje wa yaresa mepa kyɛw unimu bi a etwo etete no amana ni nye a eya na wo de no akɔ no ma hwɛ yi ama no o nurses ne doctors yo mo woni pa ho abotre na omo nso so beboa ama saa onipa no enso ho atimi atɔ ne pa numbers no me di ama me sense su biem 0597005963 0597005963 o fresh number no obejo so na ebiem Star Electronics no se en kan kyerɛ se fridge air conditioner na se television ena wo pa washing machine just say home appliances nko ade a Star Electronics ena ye kamfo de ama wo ene ana pay decoder antenna ahodoɔ ena dishes ahodoɔ ni nyina no Star Electronics ebe ma oni nyina bi wo mo atete bo ne so efo ene nti wo se affordable prices ena wo mo ton no me pa to dan ha Ghana Commercial Bank sanso so ena ako na nabro san kese no Liberty Lane hono ano ubehunu won wo ha woni no edi enimhwe achim odan baabi a NIB Bank ne won nso adjacent ubehunu won wo ho asinfo su nso Mama Doris ne so to no e wodompem kwan ne so ho no ubehunu Star Electronics e wo ho yemfrɛ wo mo 0244 121987 0244121987 0205 547623 0205 547623 eye number na say number si abefrɛ na omwetumi agye wo so adwenkyira ahodoɔ bi a modaroma mode baaye no ye de toa so de amamo na afi yahwɛ asɔre dwumadie no eso we say good morning my able presenters na ɔse obisa okay omo ho pa omo ho enche kra obeto omo nkan omo ho papa opanyame adom mu nyina ho ye obeto omo nkan enche nti obisa adwempa ne kusi omo ho adwempa kra de me no me call inside ho no me hu se na ote ho a ogba adwuma nti obeto omo nkan omo nyina ho no mo a enche kra obeto omo nyina enka iduru ba bi adwuma na homegye ewom nti na wama ahomegye nso so abam nti yenua no ojo mo ahome enche kra beto wo nka why Obama enso so di firi kwawutafo ena o chese new airline na efa cement ho ne de
oh eye pa yentimi nwa oman mu ema obi anye ne ope anope ye kenkan ye e wo Bible ni mu o kenkan Jeremiah chapter 29 verse 11 ne kono a oso oman a eno kre Jeremiah na say Proverbs na make kan nsam yi ma me nkan kire wo asem no wo ho ko hwe oso oman a wo mu ni anisuade hunu ba bia anisuade hunu ni no enipa wo ho ne yira ba bia anisuade hunu eni no enipa wo ho eyira eni ntina wo se yetumi amanisuade hunu ba yede mrade ba ni e kirom se wo ha ne efa utumi nsore prekope me kan kirem se o ni cement wura no asembe ne si ya o se o mi ankasa matotototo me cement no buom se de mpe no yete Ghana hai cement companies no obia wo se de all ton ne de obia e wo se de all ton ne de na we no obisa se yede bu man ana yemfa mbu man ene nti se ene impanimfo se wo mo yehu bibia na ne kwan so ano no. Proverbs chapter 29 verse 18. Proverbs 29:18 and wo kire se babia anisuade hunu ni no enipa wo ho ne yira eni nti ha ne de anisuade hunu wa ha eni nti ne ye hyemra to fom se sei ene ye pese ye ton ade no na we no o se enye cement nkwan na wo se mpanimfo mo madwen kɔ ho omo ntinsi dwam na adwadifuo no nso wo mo mpe kasa bi nka nkire bebere no a because bebere no atiri mu odin tu ade bu ono mo obetumi abeto no aboabo ha 20 Ghana cedis obekɔ odan ne yeton 15 Ghana cedis ubisa se adan 20 Ghana cedis no fa ka afiri ha kɔ nkan ne ba ya na obi betumi aka kire se ene obetumi afa ka akɔ odan no akɔtɔ wade ne yete ho no oman bi ayetim emu nipa ne bibiri no a ye trimodinfo nkwa ne no mote bibiri no a ebinim su wo mu wo ye ebinim ye pa ebinim su trimodintu odwene ono nkwa ne nabusuya bedi ne wura fi se siye nyina yewu a enema no a wapake wo store ho no a odi ni wiase nyina ho kire ne hia de ato so a woton no onim si yen nyina yewu a onye obi a mane ma meto ma no eno de onfa nko na dwendwen mu ene ye wa ya na wa cheke ya hwe fa kwa dwendwen mu na cheke hwe si yen nyina yewu a ehefo ene ba beto sa ne ma no a wa yire so no ede amaun unya ko epo so on di ondi zamna mafo odwa yate zamna mafo no anso ne yoma ne ye beto ma yamfa dwenkyere ne ba ko mienu bi nsa nka ho na wogbe cheke wo ye shon min sorry so we mu de o ma dwene se o hide wo mu message ne kura o message ne foforo aba eno unnecessary marketing eno wo mu ye we nu nyina cyber bullying no o mu bully keke yesi wo message yi mpe wasan de aba eno so wo ton credit de kan sen Francis Kaswada tus eno de aba o de atumu ama me ana eno o kire se Ghana hia obi a owa ni suade hunu leader obetumi atake bold solutions na o de solve problems ono ani Dr. Bawumia nti momo yentu aba ne mfama no Francis Kaswa ne de no montuma afso mesi montuma obenti na eden bitwam nti eno de enche Ankoma Foster enso so edi free eye oso edi free ofuase ayire bi eno no wache mansa ena ono no seren na eho no musan obi eni bi wo ha na because Ankoma Foster ne message ni ya na ye hunu ni tin hunu ne nan ono kro no ano wo ofuase ayire bi ono kro no asan wo achim bi eni nti menim se ofuase ayire bi ho no na mo bi eni ne dia I don't know Openi 80 Kaswa or say God bless Dr. Bawumia for making a great impact e Ghana for abraboso we digitalization no agenda no a we push pa boa ama na Ghana economy ni gina ne nan so economy no ye kama enu nti na ye nyina ye ho atoyen a obi ansun ye no oyibo buaten atwema nrebehi
ɛna ɔno nso so ɛde ne message yi de afiri aba na ɔkyerɛ sɛ we need hard working we need to work hard as a party to help break the eight. Okay, owie na ɔkyerɛ sɛ owura amo a awuku ɔkyeakyea ne paa amo awuku ɔso ɔkyeakyea no azeman ɛnso so message no ɔde aba Betrinald ni agyin kraku ɔno nso so Dr. Bawomiane na po ho asɛm ɛna ɔka ɛwɔ ha wei no mu nyinaa yɛ adwenkyerɛ ahodoɔ a mode ɛbaayɛ a yakenkan bi ɛde ama mo yɛbɛda asen so na yɛahwɛ ne adi dwumadie ne de asi otwieri ampɔnkwa me ensa nie asase ya ensa abosomni asa ensa ensu hodoɔ a mo atwa yɛn ho ahyia mo nsa nie nananom mo die nie mo mmɔtwiriri na mmɛgye tirada asona agona